Nokwasɛm yɛ menim na ɛno a meka asɛm bi baa no pɛ menim sɛdeɛ mɛsi aka no. Honam pɛ adwuma. Because mpanyinfoɔ. Ɛna ɔmo nso ɔde ne kaa korɔ so baabi. Dabi yɛ yɛkye me. Honam pɛ adwuma. Ah yɛkye wɔn mu. Oh na de wo de wo de mo ho yɛ no ma gyere simple saa. Oh na ne yɛakye mi mi hu yɛn sɛ mi hu na woso dabi ɛte kaa dabi sɛ sɛ afei de ayɛ no na ade ho gyi. Dabi sɛ yɛgye kaa ne si hɔ yɛde si kwan yɛde kaa ne si kwan si yɛ ama kaa fi yɛ ama kaa fi yɛ nkɔ. Ɛna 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 saa ɛba ne sɛ ne yɛkye o. Ɛna ɛna sɛ saa na ɛteɛ deɛ ana ɛsɛ. Ɛba ne sɛ ne yɛkye o. Wɔahwɛ na adeɛ nti ne yɛbɛkye no. Sɛ wɔn pa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ president aka sɛ ebinom yɛ exempted but exemption no ɛyɛ discretion. Ɛnura deputy minister of interior wɔn sign no cocoa board panyin yɛ sign no ɛɛ wuli panyin prosper bani wɔn sign no ah wuduru hɔ ɛbɛ sign sisi a. Ah nti mi hu sɛ traffic na twe wɔ saa side hɔ no dabi na wɔn kyerɛ sɛ wapɔn nti kɔ dan na. Hwɛ afei. Wahu sɛ mmara no wahu sɛ wɔn ka sɛ wɔn de bɛyɛ adwuma frenkyemm a nka ɛbɛka nnipa mmiɛnsa nka ɛbɛka nnipa mmiɛnsa wɔ kurom. Radio kura drive oni kura sɛ obi volume. Ɛɛ mesi ɛnura. Wahu because yɛyɛ deɛ no yɛsi brɛ adwuma o yɛn kaa sɛ fa ko kyini. Ɛnura polisi panyin bi bɛduru hɔ ɛna mi ɔsi mi yɛ ACP. Nyɛ na masa ka kyɛn sɛ wonyɛ interpreter of the law. Megya yɛ kyerɛkyerɛ no hwan na nka sɛ hwan. Mi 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 supreme court ba ma mi nkyerɛ mu yɛsi brɛ adwuma. Yɛn nka sɛ kokyini. Enti masa wei no ɔpɛ sɛ ɔfa ho de yɛ adeɛ tie. Wei wei ohu. Yɛ yɛ adwuma no so nyɛ office anko na yɛ no. Yɛ kokyi kɔ pɛ nsɛm ase aka. Ɔmo aduane ɔmo aduane yɛ ɔmo aduane yɛ de mo ɔmo ɛnyɛ yankokyini ɛbɛ dɛ ehu sɛ aduane ne nyɛ. Ɛnu asɛm bi yɛ mesere wɔ mesere saa. Papa panin baako bɛ oduru hɔ gyina yɛ a guys na kɔnsa fɔlɔ sɛ guys sɛ sɛ ya ɔsɛ mɛ ACP ɔsɛ you will still turn back ɔsɛ ah. This is my card. Ɔsɛ where are you going? Are you on duty? Captain mi nim sɛ question ɔmo bɛbisa naa ne sɛ abɔ sɛn dwa so no nwie yɛ. Ɔsɛ are you are you on duty? Ofisa ACP sɛ are you on duty? Ɔsɛ ɛɛ ɔsɛ sir please shine sir na omi na keka keka. Check point bɛn no no. Ɛwɔ sɛ no ha ya. Ah ɛni ɔmo yɛ adwuma. Ɔsɛ are you on duty? Afei na senior officer no aka atum ɔse please turn ɔde agorɔ agorɔ saa na ne uniform sɛ mu ɔde nsa no ama ne senior officer. But but wohwɛ wohwɛ ahoɔden a wɔde hyɛ adwuma no ase no a ɛhwinhwan. Yoo. Ɛhwinhwan. Yoo. Ti ade koro a akɔte bayerɛ ahoma mu ama bayerɛ no. Yoo. Akate asi so no ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔka ho asɛm. Me ka kane ahomakye mefiri ɔfankɔ ntɛboɔ no ba mɛnya koraa no. Mɛnya koraa no. Dɛ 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 na abɛhwɛ so. Ɔdɔ mi dɛ m'ani ha mi o. Akwamina omu di n'asɛm wɔ mɛnhyia. Na yɛ na se na wo biribi a na wafa biribi a na wafa ɔsɛ otumfo me nsa ha me. Efi ha mɛma mufu nwi paa o. Ɛn o enwi deɛ. Enwi deɛ ebefu bi paa. Mufu nwi. Ebefu bi. Kofi Asan deɛ etire no ebi wɔ soro ebi wɔ fam ebi hyɛ mfimfini. Kyerɛ sɛ ebefu nwi bi. Enwi deɛ obenya. Ee babafoɔ no mpamkyɛ ɔmo ma ɔmo nyɛ adwuma nyɛ saa yɛ siesie dwan. Baba baba nyɛ essential service nti ɔmo ofie. Ɛnyɛ essential service ɔmo ofie. Efie amɛɛma nea ɔmo de ba na yɛ hu. Dabi yɛfɛ yɛ ho adwene sɛ. Yɛ pɛ tiri nwi ayɛ adeɛ mo agye abɔ so afei mo hu nea mo fa nyɛ na mo ho ayɛ huhuhu wɔ fie ha. Sɛsɛ yɛ ayɛ adwene sɛ nwi no yɛ bɛ gya bi. Ee dabi wei deɛ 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 ebi ebi hunahuna yɛ mo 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 ma mo yere mo nyi mo mo ma mo yere mo nyi mo wate ɛhɛn sɛsɛ gye mo yɛ nsaa. Yɛ wɔ shaving creams na hɔ. ɛyɛ ɔde nsɛm wuru bɛka ho corona no mɛse nkɔ corona no twam a mobɛhu sɛ sɛ yɛwɔ wi sɛ yɛwɔ wi paa yɛwɔ wi paa o na asɛm ntina ha kɔdwo sɛ biribi ayɛ fine deɛ biribi ayɛ fine sɛ sɛ yɛsɛ ɛsɛ ɛsɛ tension aba kurom ɛsɛ yɛma nkurɔfoɔ sere nti sɛ yɛbɛyere yɛn ho ane ama mo ayi yareɛ no deɛ no sɛ yɛ asoɔden na yɛ sɛ yɛ tension aba a yɛnya asoɔden no deɛ attention no bɛkɔ so agyina mu saa oh eh, simple yes yɛnya asoɔden no a check us in such a oh saa na adɛn na obi ase o saa ɛna ɔbɛba aba Abusuafo ɛka kyɛkɛsin a maame kyerɛ baabi ɛwɔ wahu kyɛkɛsin wahu ɛɛ ewia obi abi so asɛm obi abi so asɛm ɛ maame nyɛ adwuma maame mɔ adwuma mebɔ adwuma mebɔ adwuma lakeside hɔ nom hwɛ ɛmo a wahu maame fa paper ne nto hɔ yɛ bɛ paper ne akyire lovely. Oh, ɔmo ka ho. Ɔmo ka aboafo yɛ. Ah, yɛde ɔmo ka ho anɔpɛ yi ara o. Yɛ yɛtwerɛ aba. Hwɛ, wodu lakeside hɔ a, baako bi yɛsi assorted rice. Ɛno no. Akɔ wom. Aduane asɛm na aka na medi wakyɛ asɛm afu yi. Dabi wotumi ɛno ɛno wotumi. Ah nso kɔ di wakyɛ ni. Kɔfa afɛduro. Sɛ na bibi ni asɛ ɔsɛ ɔbɔ mama ni. Ba ti ti go yi nipa bɔ ni o. Dabi nye wo nko a wakyɛ asan di yɛ tigo na mu di yɛ. Ayi wɔ de ɔdi yɛ wɔ kodi. Asan firi mu. Asan deɛ yɛ nka sɛ wadidi nti ɔntumi nni o. Wɔn wɔdi du ɔbɛsan di du aka ho nti ɔno mfa ne nka ho. Ruminant, Ne ɔmo a o ɔmo firi ne ne stomachs na okita four stomachs nti no ɛha ho ɔno ɔka yi ne firi mu. Ɔno obetumi adidi a ɔbɛkɔ no opu nsa. Ɔde agu baabi na opu nsa. Checkers in say wabrɛ mo special checkers rice. Wow. Yes, you are vulnerable. Very, very, very vulnerable. So anɔpɛ pɛ sɛ odi kura sɛ ɔyɛ venerable. Wadane small scale ɛyi SME man no nnura ɔsi ɔmo yɛ venerable. Yɛ yɛ asɛm awerɛho yɛ nye obi ankan asɛm ma yɛ. Nsɛnkyerɛfo yɛ asɛm ayɛ o. Yɛ ka nkurɔfo asɛm saa. Na ka front line sɛ mmarima bi ano yɛ. Front line fo enye bi ano. Nana nana yi wopa microphone fa kɔ sɛ ni nkan yɛ ha fa kɔ nkyɛn sɛ ni nkan yɛ ha. Dabi sɛ sɛ mpanyinfo nyɛ sɛ ɔmo ni mu. Checkers abrɛ mo. Special checkers rice. Sɛ wopɛ chicken sauce a na wafa. Lovely. Sɛ wopɛ egg sauce a na wafa. Lovely. Wopɛ fish sauce a na wafa. Lovely. Na wopɛ fish sauce a na wafa. Yes. Na wopɛ special vegetable sauce nso a. Na wopɛ ne nyinaa so ɛ. Ɛnde na adwo tete ne nkakra nkakra. Woyɛ gwagwa na nso wahu. Na wafa. Ɛna wasan brɛ mu wine. Wine. Dɛdɛ bɛ kama paa. Wine. Ɛm sɛ wa refrigerate no ma na yɛ chilly kakra kakra. Ɛna asɔfo no koraa yɛ a wɔn pɛ. Ɛno bi ka. Yɛde yɛ communion ni bi wɔ. Ɛnyɛ communion wine alcohol wɔ mu. Nti wokɔ no ma mɛ report o. Ɛna ɛno akyi no ɛɛ jollof kakra ka ho. Ɛna wama mo ɛɛ plain rice ne ɛne ne ne ho nneɛma ɛka ho. Na wahyɛ ayɛ egg stew ankasa so asan ka ho na ɔde apɛsie. Ah, Yesu mogya ne me ntoma ɛne m'atadeɛ mede bɛhyɛ dɛdwo nyame bɛfrɛ me no no bɛhyɛ makɔ. Aduane no dɛ nko ara. Oh, masa. Ade baako a ɛsɛ ɔhyɛ nso sɛ. Awie ne asɛm no sɛ. Pentecost Pentecost mmaa yɛ ho. Ɛba na kɔmkyɛ mu nim yɛ ɛba na aduane so mu nim di papapapapapapapa. Na aduane deɛ wiase ɛbaa yɛ yi. Nneɛma a ɛda aduane ka ho. Eti kyerɛ baabi a Checkers wɔ no bi mu ayɛ. Lakeside Estate hɔ nom wɔ. Ɛhɔ nom ara na Checkers Inn wɔ. Wo deɛ seesei no wo wopɛ wokɔ hɔ na wonhu hɔ a Lakeside wɔ no sɛ wonim hɔ Bɔ estate nɔma hɔ na no. nkurɔfoɔ afrɛ wo. Bɛ ɛ ɛ meme nɔma. Ɛ bɔ na wɔn mfrɛ wo sɛ wɔn ahunu na wɔn afrɛ bisa wo. Eh dabi o. Okay ma mbɔ ma wo. Saa deɛ saa deɛ ma so me ɛ captain. Capito. 020 8 8 8 8 8 8 8 8. Ɛdɛm eti ɛ ɛ. Dura plus where Dura plus goes uh, water flows uh, Damako Roofing NLA Super 6 easy play easy win. Societe General the future is you. Latest phone your partner for life. Agbeve Herbal Center wɔ yɛ Safi and Vodafone the future is exciting. Ready wɔn mu de so asene a yɛde n'apɔso n'apɔso de brɛ ne n'apɔso n'apɔso yɛ extraordinaire. Ambassador bi yɛ frɛ ne sɛ ambassador extra. At large. No way. Ɔyɛ adwuma. Ɔhwɛ Ghana Ghana wɔ ho. Mo ni mu no yɛka Ghana sɛ wɔ Ghana. Oh, minim. Ɔyɛ adwuma kɔ ne hospital hɔ ɔno ɔhyɛ no baabi yɛ no he's at large. He's at large ɔyɛ adwuma. Ɔno ɔno nti nka mɛyɛ akɔ PNC. Saa. Nsi Aringobit ɛbɛfa. Ɛ policies deɛ wanhwɛ yɛ awo nea wayɛ nyina. Asaki Asaki Aringobit. Ɔbɛyɛ dɛ. Ɔpɛ ɔbɛ PNC flag bearer. Asaki se. Aringobit. You can see that fit for that position eh? Yeah, you fit. Monka nkyerɛ monka nkyerɛ Asaki sɛ onyae saa. Oh. Oh sɛ sɛ. Obi a PNC chairman na ɔhwɛ so ntɔn nam no onyae saa. Ah, wonim Asaki ana? Wonim Asaki Aringobit. Wohu ne tiri ho. Importers and exporters. Wohu ne tiri ho. Wohu n'abɔgye sɛ kakra. Monka nkyerɛ me nua no sɛ onyae. Wɔpam ne batakari dada o. Sɛ wanya sika kakra ɔma yɛmfa nkɔtɔ treasury bills. Yɛmfa nto hɔ. Wode biribiara ni afratik. Gyidie bɛn a? Gyidi sua. Ɔkɔpɛ national chairman ana flag bearer? Asaki. Flag bearer. Ɔkɔsɛ sika. Asaki. Hwɛ gum ɔkɔsɛ ne sika. APC. APC. Baako yɛ fɛn sɛ deɛ ne party wasesa ne din ne ɔbɔfo asɔ din. Ɛyi baako yi. LPG ana. Ɛyi wo ka yi. UPF sɛ. Apalu apalu ɔsɛ sika. More cash. Na wɔn kura wɔn fɛ sika nhyɛ mu. Wɔn no nam parties no so na ayɛ na wɔn yɛ lala su lala na wɔn de ayɛ wɔn deɛ ne bi saa. Apalu ti asɛm yi ɔmpene. O wɔn nyinaa saa na wɔn yɛ. Ɔne odike ti asɛm yi a. Sɛ kaa bi a wɔyi paa. Kaa bɛn a wɔn mi ama sa mu. Ɔne odike ti asɛm yi ɔmpene. Mo yɛ firi. Atwa dɔnkɔ de sɛ wadwo. Wo party a wonkɔ ballot paper so da EC foɔ pɛ obi ma na kɔka ayi deɛ deɛ ropa ho asɛm ayɛ sɛ woka ho. Wo mu kora nkɔ ballot paper so da. Captain China foɔ de warning bi aba o. Ayɛ a moka asɛm a mosuro sɛ mɛka kyerɛ nipa sɛ adeɛ a moyɛ no wonyae ɔ. Captain China foɔ sɛ. Mm. Wayɛ din sɛ sɛ watwe break wayɛ din. Dabi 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 as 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 a head of political destiny I, I have to be you fair. Disassociate. Yes, I have to be fair to all political parties. You and, disassociate. Yeah, yes, so I disassociate myself from this statement because. Sɛdɛn. Ɛnu wɔn nyinaa bɛ delay. Dabi yɛn ni wɔn nyinaa bɛ delay kama. Going into 2020 election. Etimi timi pass judgement. Mpacho saa wɔn nyinaa no. Wɔn na wɔahu no apart from Odike. Wɔn na wɔahu no presidential ballot nso da. Wɔn sɛ tie o. Wɔn ya wɔn ya. Tie bosom anim yɛ kɔ ne. Dabi ɛyɛ waste of time. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a. Ɛyɛ waste of time. Nti wakeka nneɛma. Ɛsɛ isi gyae sɛ. Na sɛ ɛyi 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 papa yi a n'abɔdwe sɛ white yi. Oh. Wɔduru. Wɔduru. Ɔbaa so a so yɛn hu ne kaa baako. Dabi mpokura otumi baa so kakra. Wɔn a wɔn ba akyire yi latter day saint fo yi. Wɔn agyegye parties no sɛ registration kwa wɔn deɛ dɛ. Sɛ wɔn te sɛ o aban bɛ finance political parties nti wɔn ka sɛ ɛba so kyena. Amen. Wɔn de akɔgyegye cars atwi. Yɛn kɔ yɛn nim. Wɔn mbra ballot paper no. Katie, China foɔ se yɛn nka nkyɛn mo sɛ nneɛma no a wɔn de aba no bɔne nim. Adwempa nko ara na ɛtɛ akyire. Ɛnyɛ ade nyɛ nyɛ ade bɔne biara. Paper no wotɛ ani akyire a, ɛwɔ akyire, ɛwɔ mfimfini, ɛwɔ nkyɛn mu baabi China foɔ abɛkyɛ adeɛ. Woman yi etu anɔpɔ asɛmpa nyinaa ho. China foɔ hwɛ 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 asɛ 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 wahu. China foɔ kɔkɔbɔ tie hwɛ China foɔ asɛm a wɔn ka no yɛn tie ne yie. Abusua dawubɔ nkrataa ekita mi nea ɛwɔ mu ara ne sɛ China foɔ de nneɛma aba sɛ wɔn de bɛboa covid 19 na emom wɔn si nnipa bi asɛm a wɔn ka hwɛ papers ne ekita na ɛwɔ baako mu nnipa bi asɛm a wɔn ka ne sɛ nneɛma no a wɔn de aba no. Ɛ ɛyɛ fake ɛyɛ fake ɔmo ate sɛ ɛ amanfoɔ ka ɔmo sɛ ɔmo nfa nneɛma bɔne mma Ghana nea ɔmo de aba no nyinaa yɛ papa eti mo obi nsusu sɛ ɔmo de ade bɔne bi aba Na adɛn na adɛn na FBI return nneɛma a wɔde kɔɔ US no? FBI foɔ. Ɛ adɛn na wɔn return? Ɛne ebi a ɔmo ɔmo deɛ no nko nka ɔmo sɛ Ghana deɛ na ɔmo de aba no deɛ ɛyɛ ɛyɛ nti mo obi a mɛyɛ na ɛnyɛ na ɛnyɛ biara. Ɛnso wɔn de deɛ ɛnyɛ bɛkɔ US mu na wɔn de papa no abrɛ yɛn. Na US foɔ ɔmo sɛ ɔmo test yɛ na ɛnyɛ. Na adɛn na FBI foɔ return? Wɔn wɔn reason wɔn de ba yɛ ne sɛ. Ɛnu a mesere wɔ CNN saa wɔn ani abere nam sɛ mo ho kasa mo yɛ guy. Afa wɔn te sɛ nsuo. Asɛm a me me ma ka bi Jack Ma deɛ ba yɛ me kan wei nso mɛsa aka. Obiara ni okyiri fo asɛmpa kɔ do. Na mmom nneɛma no de ba a. Yɛn tɛse yɛn na hɔ nneɛma akyire. Yɛn bɔ akyire. Yɛn bɔ akyire very simple. Ba ba captain Ɛbɛyɛ me nwanwa sɛ yɛbɛka no sɛ yɛagye nneɛma no a yɛ yɛwɔ Standard Authority wɔ ɔma yi mu. Sɛ nea ɛfa nnuane ho, yɛwɔ Food and Drugs Authority wɔ ɔma yi mu. Yɛnnye biribi wɔ abere a yɛbɛka sɛ yɛde rebɛyɛ nnipa ho aduro. Wa no. Yɛmmɛtɔn na Standards Authority akɔgyina hɔ akɔyɛ ne mako mako akɔkyɛke o. Yɛde bɛkyɛɛ wo. Oh, yɛde bɛkyɛɛ wo a na ɛno nkyerɛ sɛ wode bɔɔla. Akua, nneɛma no deɛ wɔde brɛ yɛn a yɛbɛgye, but yɛgye wie a yɛmbɔ akyire. Ɛno no na ɛhia. Yɛwɔ kuo a wɔbɛtumi ayɛ no saa. US foɔ no deɛ wɔn ne China foɔ wɔ wɔn ntɔkwa o. Wɔn wɔ wɔn ntɔkwa. Sɛ wɔn se Chinese virus. Nti no wɔn deɛ wɔn asɛm yɛ different. Saa ntɔkwa no koraa no me mehu no sɛ ɛyɛ fake, ɛyɛ aniso aniso. Saa. They have an agenda. Wɔn mmienu they have an agenda. China Adɛn na Japan na refuse nneɛma na wɔn de fi China kɔɛ no? Japan na refuse ne nyinaa. Wɔn abie seven companies ɛwɔ Tokyo so wɔn produce nneɛma no ma wɔn. What are we waiting for? It is time as Africa looking within. It's about time. Ɛsɛ sɛ Africa ɛsɛ sɛ you looking within. We have everything on this continent. Yɛn gyae saa lala su lala no yɛ ɛmoa yɛn. Ghana Water Company Limited abusuafoɔ wɔn se nsuo no yɛbɛbu ara mena bu so. Wɔn se ɛsei paap mu toɔ ɛni hɔ nom hwioo ɛmma bio ɛfisɛ ɛsei nsuo a wɔde bɛma no borɔfo a wɔde baayɛ nie wɔn se uninterrupted water supply na wɔde rema. Enti ɛsɛ yɛbɛbu nsuo no saa, na mmom wo nipa korɔ sɛ ɔde wɔn ka deɛ a, mm. ɛneɛ nsuo no a ɛbu no firi no woanhwɛ yie a wonnya bi. Ade ntia. Sɛ wode ka dada. Dabi, ka, Eti, Kadada no, ɔntumi fa kadada no ɛmɛsɛ president Mekura ɛyɛ me nwanwa. directive. Ɛnyɛ Mekura ɛyɛ me adwuma. nwanwa. Aha, nti wɔn ngyae saa. Ɛno kura ɛyɛ me nwanwa. Wɔn pɛ kwan pa foforɔ so mfa so ngye wɔn ka. Wɔn mbie nsuo no. Wɔn nso de kadeɛ ahwɛ yɛ adeɛ na ɛbɛfa akɔ akyɛdeɛ na ɛba no wonya bi. Eti Daily Graphic mu ara na abusua mi wɔ yi. Ɛna mɔkye soso a ɛwɔ ɔma yi mu baabi a yɛde ɛmu guo no, mpanimfoɔ yi a ɛwɔ hɔnom sɛ mɔkyere no ɛɛyɛ ma. Mɔkyere sene yɛ ma efisɛ sɛ yɛnyɛ yie. Yɛkaa sɛ o nipa kakra bi bɛtumi ayɛ yie no, obiara mpɛ sɛ ɔbɛbɔ ka. Wonim sɛ Ashanti Obiara mpɛ region, sɛ ɔbɛyɛ wonim yie sɛ abɔ ka. Ashanti region mɔkyere mako mako fɔ ayɛ ma. Wode nipa bɔdi Wow. kɔ a ne yasan o. Nti yɛse anhwɛ yie a nnipa ngye sɛ yɛde bi gu abɔnten o. Ɛnti sɛ yɛbɛtumi ayɛ Ukraine foɔ mmara no bi. Ɛno ne Mɔkyere deɛ. no yɛ ma a, wo a wodeɛ dii kan kɔɛ no na yɛyi ama wo na woakɔsie. Okay. Ɛyɛ simple. I think sɛ ɛno bɛyɛ. Ɛhɛn, bodies no a ada hɔ bɛyɛ bosome 6 ne afe no, na yɛafrɛ wo, nipa 25, sɛ ɔyɛ ɔhene o, sɛ ɔyɛ sɔfo o, sɛ ɔyɛ deɛ, Mommɛgye come mo on. funu. Monkɔgye Ukraine deɛ no bi na moakɔsie. Efisɛ nea mpanimfoɔ ka no, wɔn se sɛ yɛanhyɛ aseɛ ne yɛan organise private funerals a, nnipa a kyerɛ sɛ ɛ ɛ ɛreba no, ɛboro so, ɛdɔɔso. Hwan na ɛka sɛ private no? Ɛ sɛ private no. Private funeral no. Wei yɛ ɛ doctor baako a ɔwɔ Korle Bu, Doctor George Denkyi, ɛna ɔde ato dwa sɛ monyɛ private funerals. Ɔpanin, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, yɛn yɛ ha yi no, sɛ wonya sie body ne sɛ kim. Ɛyie no asɛe. Ɛyie no, ɛka abɛtɔ abusua no Wobɛtumi anim de picture dadadada asi koraa hɔ. ansa na mobɛtena ase sɛ Mode moyɛ picture si hɔ a, Covid no twam a, momfa photo nsi hɔ ne yɛtwa ho hyia. Sɛ yɛ obi wu na sɛbi owu aburokyi ne esie no hɔ ne yɛyɛ na eyi a ohun sɛ na eyi ne yɛ. Ɔte sɛ sɛ kura eyi ne yɛ toro kan. Nti saa ne te. Nti na amanfo Akwa bi bebree. nsa wɔde kyɛm so na ne wɔfa wu yɛ wɔ aburokyi ne yɛsie no wɔn yɛ na yie wɔ hɔ nti ɔsɛ aa te sɛ wɔfa wɔ abɔbra na yie ni. Ɔbɛni the moment a wobɛsie body ne sɛ kim no saa mistake no so na abusuapanimfoɔ bi wɔ hɔnom a wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ nti wɔn retwɛn ama yare yi agya no kwan na ɔde ne mu ato mpam ayɛ no ayie hmm. so ɔte aseɛ ɛno nti na mɔkye ɛna nipa so adeɛ baako a yɛsɛ yɛn nyinaa ayi adwene afiri biribiara so asɛ corona corona na but amanfoɔ so wuwu hmm. ɔte aseɛ nti sɛdeɛ ade no nyinaa no problem nyinaa sɛ yɛanyɛ bi nketenkete so ɛbɛha adwene wo sɛ ayi adwomtoni koraa sɛ ne deɛ da so hyɛ kofi bi kofi bi deɛ da so hyɛ mu Anyɛ bi nketenkete a ɛbɛha adwen. Daily Post de wobɔ krataa no ma memfa nhyɛ aseɛ na ɔse John Mahama support Korlebu with PPEs. Ɔmampanin dada Mahama sesei ɔno nso gu so a wɔkyɛ nneɛma. Na ano ɔkɔ Ridge ɛnora yi wakɔ Korlebu akɔkyɛ wɔn nneɛma. Sɛdeɛ maka no yɛyɛ vulnerable nti. Nti nkurɔfoɔ mmra ha. Nti ɔmmra ɛɛ ɔmmra na ɔmmɛhwɛ yɛn nso so. Why? Na aseɛ ha na Sami Gyamfi, lawyer Sami Gyamfi eh, a lawyer in his early 30s wakasa ɔsɛ Akufo-Addo being hailed for intervention measures proposed by Mahama. For the where? Eh, Sami Gyamfi asɛm a ɔka ne sɛ eh, Akuya mankasa. Eh, Akuya nkasa. Dada John Dramani. Na de no ano soro so so asɛm a meka menya nka nwie wano popo saa no. Akuya mankasa. Hmm? Na sɛ wie. Me me humi esi so. Na no na ɛpopo na Wofrɛ me ventilator. Meyɛ ventilator. Sɛdɛ na no soro no wo so so. Sikani bi a ɔno onya accident na na ha nam ne nyinaa yie. Nti na ne se no egu so. Nti dɔktafoɔ no hwɛ sɛdeɛ papa no wɔ sika no a n'anim bɛdi fɔm saa na ɔm si daabi. Kyɛ sɛ maame kɛseɛ bi na ɔka accident no ɔno firi mu. Ɛna wɔn twa n'akosua no na wɔn twitwa ho kama kama ɛsɛ papa no yɛ surgeon kɛseɛ paa ɛna wɔn de fa n'ano nti na enya nwui nti enwi ne adeɛ nyinaa fɛfɛ kama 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 na wei na papa yi ho atɔ no. Sɛ adeɛ ne n'ano yi so afa kama akata sɛ nka ne se no bɛda hɔ. Afei deɛ papa yi dwonsɔ a, wɔbɛyi ne bɛma yi so ɔdwonsɔ fɛ na n'ano no. N'ano no bɛpopo saa na sɛ ah asɛm bɛkura ni. Ɔkɔ hospital ɔkɔ doctor ne doctor no ɔno sɛ biribi ayɛ kama but meyɛ sɛ medwo nso pɛ na mano nso so saa menim sɛ nkwanhyia no na ama manya asafo na doctor nso sɛ doctor deɛ onim deɛ wayɛ nti no so wobɛyɛ okay nti ne ho atɔ no awie ɔse no adeɛ wei deɛ ɔnte aseɛ ɔna ɔsa kɔ doctor no sɛ ɔnte aseɛ ɔnya yɛ so ɔdwo nso pɛ. Anaasɛ ɔworɔ ne ho sɛ odware pɛ, n'ano bɛwosowoso saa. Nti na dɔkta no sɛ ɔnka nokorɛ nkyerɛ no na adeɛ no deɛ ɛyɛ ne sɛ abere onya nkwanhyia n'ano honam no nyinaa yiyɛ. Nti akosua bi na wɔn twaeɛ na wɔn de ɛma obi ma no. Ɔsɛ ee na wasɔ n'ano no. Nti ɛdɛn a ɛsɛ akosua no ne Kwaku yi ɛwɔ connection ne onya yi pɛ bɛpopo nti ɛbɛyɛ a oyi pɛ ɔnkata ho nyinaa. Akosua woyi ayɛ akata ho. Ɔnkata ho nyinaa nsa na ɔbɛdwe nsa wadwo nso nti. Mi fi sɛ dɛ ɔno si wosowoso no a ne ma saa asɛm no bɛsi me tiri. Sami da mfi sɛ ɔmampanin dadaa John Dramani Mahama ti kɛseɛ a ɛso da ɛpa. N'adwempɔ ne nsusudi a ɔde bɛyi ɛfa ɛyɛ coronavirus yi na Nana Addo atasetase sɛdeɛ akwadaa tasetase mango wɔ ayi akuraase no ɛna ɔyɛ ano de abɛgyina apa so fellow Ghanaians fellow Ghanaians fellow Ghanaians ɛna ɛnyɛ yi wɔde ɛrɔn akyɛ sɛ ɛho nkyea na ɔgye nti Nana Addo gye fans na ayɛ a wɔnkae sɛ ne futufoɔ ɛwɔ fie ɛyɛ ɔmampanin dada John Dramani Mahama. Nti asɛm wei no na ɛkyɛ sɛ ɛsei no wɔ sɛ ɔmo nkyɛn nuonyam anaa sɛ sɛ. Asɛm naa na ɛwɔ dɛwbɔ krataa mu nti. Dabi o deɛ o deɛ. Maame hwɛ paper ni twɛn. What is the import of saa asɛm yi? O deɛ maame paper no. Eni. Oh ɛna ɔwɔ ho ne write up no. Kɔmɛ sami jɛ fi right. O na sɛ deɛ ɔtwerɛ paa. Wei obi awia ɔpɛ so ɔkyɛ sɛ obi awia obi idea anaasɛ de asɛm pɔtee na mo kɛn. Sɛ adwenkyerɛ no a nti ɛnora so ɔma saa kyerɛ adwen foforɔ. Nti ɔma san de bi aba. Sɛ te sɛ no wayɛ wei no deɛ neɛ ɔma dada ase communication tax no ɔnyɛ na. Nana mpɛmpɛnso a yɛduru no wahu ɛyɛ collective ɔmo borɔfo no ɛyɛ ɔmo ka no effort. Wode wode adwen aba na obi afa na ɛfa he. Akua. Mesrɛ wo yɛ wate. Fa fa Ghanaian Times ne yɛnkɔ. Aba no yɛnto no collective o. Yo, wonto no. Nso odwen aba no ho. Yo. Aba no deɛ ne o ne ɔbɛto ne ɔbɛto bɛto. Akua. Nti sɛ ade kyɛ na sɛ n sɛ ɛyɛ ya na wɔn de ato hɔ yi. Nti nana bɛkasa pɛ ɔsɛ ɔkɔkyɛ adeɛ baako na yɛrɔn no nso kakra. Hwɛ Kapito NCC ni bi adi bɔne. NCC ni a wadi bɔne. Ne bɔne no so a wadie no ɛɛtan. Mo no a yɛse mo nleadi na covid 19 yɛnyɛ education no, hand sanitizers no ɛna maame baako akɔhyɛ dɛm, ɔyɛ adwuma wɔ NCC pani o, amanseɛ mpɔtamu hɔ, ɛna wakɔhyɛ dɛm na sɛ starch, wa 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 waka starch, tete starch no a ne yɛka yɛde hyɛ uniform no a yɛbawee na ɛhyɛ yɛ no, wakɔka bi, ɛna wɔde ayi perfume kakra, lafinta asɔ mu, ɛna wɔde asi abɔnten sɛ wayɛ hand sanitizers na amanfoɔ gu soɔ. Sɛ ɛnyɛ bia o. Wodi awu kwa. Bɔne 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 na dawubɔ nkrataa de Ghanaian Times na ɛde aba, Kingsley Hope na anya adagye atwerɛ. Edin nso ɔsan de too so, Adom o, Adom sanitizer. Adom, Adom hand sanitizers. Oh! Ɛna watwerɛ ho, alcohol ɛwom 70%, maame wɔ onipa bɔne, watwerɛ ho sɛ 70% na ɛwɔ mu o. Na NCC no, wɔno na ɔyɛ director o, amanseɛ, the whole district amanseɛ director. Amanseɛ director of NCC Joyce Frimpong Joyce Ante Joyce Ante Joyce na abɔ saa ɛ ɛ ɛ wabɔ saa timɔden awudisɛm yi na yɛsɛ apolisifoɔ akɔkye no eti na ano wɔhyɛ ne fie wɔ Jakobu na apolisifoɔ de kɔkɔkɔ mm no we we koraa deɛ nwanwa we wɔ yɛ teacher ni anka ɔbɛtɔn kako wɔ classroom koraa na Eh, yɛse apolisifoɔ bɔɔ pono no mu a wɔpie yɛ a na wɔn se maame wo na wayɛ adom hand sanitizer na ɔse aa mea meyɛ de aboa ɔman na wɔn se deɛ ne deɛ na ɛwɔ mu na ɔse neɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ mu bi ɛwɔ mu na wɔn se kyerɛkyerɛ mu wɔkyerɛ mu wɔkyerɛ mu na wɔn bisa no wode akɔ FDA ɔse memfa nkɔɔyɛ eti deɛ na ade yɛ wɔkeka sɛ starch nko ara na ɔde ayɛ na no ɔtɔn no 10 cedis wɔtɔn bi 10 cedis Wɔtɔn bi 5 cedis. Ɔma yɛato yɛn nsam. Ɛnea wode fa asɛm abɛwie. Wosɔ ayɔn a wona akorɔ no. Ghana ha no mu ɔn. Yɛsuban a ɛwɔ no. Ɛnyɛ ɛyɛ a na ɛtɔ da bi a ɛna yɛmfa NDC nto nkyɛn yɛmfa PP to nkyɛn yɛmpɛ third one third one wɔn ɔne hemfoɔ na ɛbɛtena kurom a. Ɛyɛ yɛsuban yɛ o. Bɔne ayɛ nipa tirim. Hwɛ ɛna no yi a Yɛyɛɛ sɛ yɛba abɛtutu emu ahyɛ dɛm kakra yi. Hwɛ ɛkwan adwadifoɔ deɛ fa so wɔ kurom ha. Oh! Obi a ɔno ɔtɔn tomatoes 1 cedi, 2 cedis ne 5 cedis no, afei deɛ hwɛ deɛ na ɔmo yɛ. Nti deɛ ɔno no nso akɔ ne sukuu akɔ akɔhu sika kɛseɛ na ɔte ho no, ɔno deɛ ɔdi bia wasɛe. Eti yɛ suban no, yɛansesa yɛ suban no a, ɛmmoa yɛn. Hwɛ adeɛ wei a ɔyɛ no, apart from sɛ ɔde ebu nipa no, hwɛ sɛ bia mema ba bɛsɔ adeɛ wei, menim sɛ o, mede sanitizer fa me nsa. Na Ɛkum biribi mmoawa. koraa wɔ ho a akɔ na sɛ starch bankye agolema na mede fa me nsa ho. Eti bi wɔ hɔnom a sanitizer bi wɔ hɔ de fa wo nsa ho na afei wohohoro nsa sɛ wo nsa yi emu ayɛ sei na tii pafoo. Sɛ starch fa. Wobɛwie Woyɛ saa no, adeɛ wei wonte na nipa no hwee. kɔkɔte adeɛ no bi no wɔwu a sɛ wodan na wosi awie na ade kɔ akɔbɔ so ɔtena mu abɛnya asomdwe. Adɛn ne yɛ nipa bɔ ne nsɛm saa? NCC panin. Ɛnyɛ any Ɔmo amfa ordinary ne photo ɛyi o. ama. Dabi. Sɛ me maka sɛ nyame Joyce wɔ Frimpong. ɛwɔ sɛ nka nipa bɔne sɛ wɔ ne tirim hu na nka n'anim huhuhu hu na ano sɛ nipa wei ɔnyɛ na wahwɛ ɔho yie wɔ ne ho. Ne photo Ɛnso nyɛ nka saa ho. na ɛte. Ne photo nka ho. Wobɛhu nipa no bi a bɛhwɛ n'anim fɛfɛfɛfɛfɛ so na adwene da ne tirim nyɛnyɛnyɛ. Bɔne nko ara. Eti Ghanaian Times abusuafoɔ ɛno no Nana meka asɛm yi wode na ɛwɔ he na ɛwɔ he Chinafoɔ asɛm na wɔatwerɛ no ha yi. Chinafoɔ asɛm no na wɔn. Asɛm nka sɛ wɔn nkan o. Mese Ka kyerɛ sɛ wɔ mese papers no mu. Chinafoɔ de nneɛma aba. Ampa wɔn abɛyɛ adɔyɛ. Na sɛ ɔso wɔn sɛ ɛnyɛ nneɛma no nyɛ papa ne deɛ wɔn nka hwee. Enti menka aborɔfo no nkyerɛ wo anaa? Ɛɛ kan. Yo. Na no kaje sɛ ɔtena woto so yie. Ma mentena ase yie. Mede aborɔfo no ama kyerɛ mu abatwi. Eh, abusuafoɔ nya Ghanaian Times akɔ akyire. Back page. Ɛnɛ ɛnɛ bena Tuesday April 7 na wɔn de aba. Abigail Ano ɛna ɛtwerɛeɛ. Na Abigail Ano se. Baabi a wɔn se nneɛma no yɛ no ɛhɔ na mese kootu. Ɛhɛ yaa wɔse eh, the People's Republic of China has dismissed claims of contamination of its medical supplies to countries. Wa borɔfo no wate. Na sɛ no yɛ different from Fabra daily twi graphic mu. deɛ no. Fabra twi mu. Meka borɔfo kyerɛ mu brɛ twi. Wo de wie. Mehu sɛ mentaa nka borɔfo nti wei sɛ yɛ ama brɛ saa no. Eti asɛm no ara na ɛda hɔ no. Wɔn sɛ amanfoɔ sɛ yɛ contaminated na ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Baabi a nwusie obi agya wɔ hɔ. Wɔn mmea ni nna hɔ. Ɛyɛ simple. Mampanin nso se. Yɛn mo akyire. Mewie Ghanaian Times no. Ship ne adeɛ koraa na ɛnyɛ nipa no koraa no ɛnenam a yɛsɛ mmoa no bi tetaa ho. Nti yɛn mmea nna hɔ. Ɛno ano no. Yoo. Eh mampanin se Ghana sesei wo nipa koro kɔ kotodwe no mu a bɔ mpaeɛ sɛ nnipa over 15,000 no contact tracing no baabi a yɛahu wɔ no yɛbɛwie no na ɛma sɛ dodoɔ no ara yɛ positive wɔ covid 19 no nyɛ saa deɛ a ɛneɛ Yaso bɛyɛ hye. yaso bɛyɛ hye wɔ ɔma yi mu. The Ghanaian Times. Nipa 15,000 no sɛ 10 percent koraa yɛ 1,500. Ɛna ɛnɛ yɛ Charlie, dɔm bi yɛnkɔ akɔsi total sɛ. lockdown ɛ. Ɛbɛyɛ dɛn? Yeah. Ɛno mu I yɛ think hia sɛ because ɛno- yɛ ɛno yɛ bɛboa. yasoɔden no yasoɔden no saa partial Yɛkɔ partial total lockdown a ɛmmoa yɛn. dɛn na ɛbɛba? But ahokyerɛ deɛ ɛbɛba deɛ. Ah, na Nana, na Ahokyerɛ yɛ kyɛ Nana, wuo. yes. aha. Obi Ahokyerɛ fa yɛ kyɛ kyɛnsee wuo. nnura, obi de kyɛnsee ahyɛ ne baage mu, baage yi a mmarima de bɔ yɛn akyi no, na kyɛnsee hyɛ mu. Ɛna polisini gyina na oyii kyɛnsee no kyerɛɛ no sɛ, merekɔtɔ aduane. Wofiri he na ɛba? Ofiri Kasoa ɛbɛtɔ aduane sɛ Ojo, kyɛnsee hyɛ ne baage mu. They say so wotɔ aduane a ɛyɛ nnansa o, mennim deɛ nti a. Ɛyɛ dɛn Sɛ a? motie di bio. Dabi sɛ efie no a Wodi wote. daa, yɛsi anansa. Obi firi Nungua akɔtɔ gari wɔ Sɛkɛ, ebisa nso sɛ gari na ɛwɔ ne area no ntu. Gari a ɛwɔ ne area ntu nti ofi Nungua ɛbɛtɔ bi Abɛni Sɛkɛ. ma mefa New Crusading Guide ɛbɔ Yɛde krataa nneɛma no edi ntoa so. agorɔ. Chinafoɔ mmoa a wɔde aboa yɛn ɛho asɛm da ha. Ɔse use water wisely. Fa nsuo di dwuma nyansam. Sɛdeɛ ɛbɛtɔ odwa sɛ yɛsɛ yɛafa yɛ water bill na amanfoɔ kwabrane te pipe ano ahwie wan agu koraa mu ebu nsuo gu n'apampam. Ghana biribiara didi agorɔ. Ɛna mehu video bi ɛno koraa deɛ awerɛho. Obi mɔ bucket paa na wɔbu nsuo gu mu na wɔbu baako gu bucket mu na wɔbie ne sink so asi so. Adɛn a aban bɛtua bosome mmiɛnsa. Na aka sɛ Nana Addo eh, sɛbe sɛbe sɛ sɛbe mprɛduasa agyapadeɛ a ɛwɔ kyɛ bi ɛho sika na ɔkɔ akɔfa de aba bɛtua. Ɛyɛ torɔ kakrakra yɛn nyinaa tuatua no a bi a sika no wobɛtumi de ayɛ agyapadeɛ bi ama ɔman no saa sika no ɔbɛte bi. Enti wote fie na wobu nsuo na ɛwɔ sɛ o ɛnyɛ ɔna bɛtua nti wobɛbu asɛe no a ɛyɛ soafoɔ a wɔn na ɛhwɛ yɛn yɛn ahonidie ne nsuo nsɛm soɔ sɛ yɛmfa nsuo no ni dwuma nyansa mu me yɛn mmɔ aborɔ. Um, President beefs up COVID-19 team, names Okoboy deputy health minister. It's long overdue. Akyɛ. Last week ɔba yɛ meka kyerɛ no sɛ ɛbobɔ ba. Bibi wɔ ne. Okoboy Okoboy yɛ obi a. Ɛnu ɔfrɛ mi ɔsɛ mi yɛ prophet na mi sɛ mi nya nduru hɔ. Ɛyi Kwadwo I stand to be corrected dem sɛ ɛyi ministers mmiɛnsa na wɔn wɔ hɔ no nyinaa no obiara ni hɔ ɔyɛ doctor mi wa. Dɛbi. Ɛnti na aba no kɔ information. Yɛwɔ chartered accountant. Ɔkɔ communication. Communication. Chartered accountant na edidi. Na ɔbaa no yɛ deɛ. Ɔbaa no nso yɛ nurse. Ɔyɛ nurse yeah. Ɛte na yɛ nurse. Yeah. Maa te na yɛ nurse. Nti ɛnna wɔn nya doctor baako. Na ɔyɛ nurse wɔ UK. Ɔmo nya doctor. Okay, nyɛ Ghana nurse. Ɔmo nya doctor ka ɛyi ɛyi ɛgya ɛgya mɛnu. Sɛ ɔwɔ nurse baako, doctor baako. Na ɔno nso yɛ accountant. Na ɛgya mɛnu deɛ wɔn ama na adeɛ no bi ankata n'ano. Deɛ hia. Mɛhu sɛ obi abɛsi obi na bi kata nso ɔno deɛ bibi ankata. Ɔho buru ne a COVID-19 akye da. Mo ma ne nwene ne ho. Mo ma ne nwene ne ho. Maame kɔ afei mi ne Dr. John Apia, NDC COVID-19 response team no ɔyɛ member. Doc, good morning. Good morning. Na biribi abɔkɔ deɛ? Nyame n'adom nti mefii dɛ biribi abɔkɔ ara yɛbɛka ne dɛn. Baabi yɛwɔ edzi. Yo, edzin no abayi, mete wo voice na mehu dɛ Dr. Jehu Appiah yi. Ɔsawara o, ɔsawara. Ɔnyɛ m fault a, eyi edzin a wɔtwerɛ, me producer otum twerɛ tse dɛ medical doctor ɔtwerɛ prescription akɔma nurse. Waa hwɛ. Prophet Captain Smart. Ah, sɛ ɛda no nye Dr. Okoboy ba ha bi a. Enya me yere ba hɔ. Na nkyɛ woyɛ woyɛ prophet obi anyim. Bɔjɔ kɔdo. Doc na eh, metwɛn wɔn team no eh, menyim sɛ ebia wɔn na wɔ advice former president na ɔdze dɛm ndzɛmba ahorow PP na ndzɛmba ahorow no dze rekyɛ a. Oh, mefa no dɛ President eh, Mahama nara, former President Mahama nara, nankasa n'enyiwa eh, yɛfa no dɛ ne adze a osi n'enyiwa do a ɔpɛ dɛ ɔyɛ nye dɛ ma obotum ɔayɛ aboa government effort no biara ɔreyɛ, ɔbɛyɛ. Ntsi hɛn yɛ advice no na ɔnyɛ, hɛn nankasa. Nkorɔfo wɔdze abrɛ no na ɔse yɛnam no do na yɛmfa nkyekyɛ ɛyɛ afan dɛn hospitals a wobehia dɛm ndzɛmba ndzɛmba nyinara ntsi it's a good thing he's doing and I think that all political leaders ought to do the same ama aboa ma yarba nyinara yesu n'ano. Ɔkyɛw na sisi adze Nyame n'adom interventions aba um, nsu na adze yɛbɛfa no firi bɛyɛ bosome 3 ɔno ekyir president aka dɛ hɔn a wɔyɛ front line health workers no nyinaa no nso hɔn basic salary wɔdze 50% bɛyɛ allowance wɔdze ama hɔn, wonntua taxes bɛyɛ bosome 3 no nso a ɔwɔ yɛn enyim na ɔnye other interventions a president wɔ rolling out. Megye dzi yie dɛ ɔbɛboa ma hɛn ho etum ahenhan hɛn kakra anaa? Iyi mber a yɛba hɔ no mekã dɛ president ɔwɔ adze bi a wɔfrɛ no helicopter view a hɛn nyinara yennyi bi ntsi ebi a ɔwɔ gyina beebi a asɛm a ɔrekã no ɔwɔ ngyinado bi a ɔdze rekã. Mbom mifii dɛ nkyɛ ahyɛse no ma ɔwɔ dɛ ɔkã ma ɔtɔ hɛn akoma mu ma those who whoever we define as front line no nye dɛ yebenya PPEs na ɔnye other necessary equipment a yɛdze bɛma every health worker ama bi da bi biara you know sɛ wɔrokɔ edwuma a ɔyɛ ɔyɛ efɛ no enyidado bi dɛ wɔnnkɛfa yarba bi mfa mbɔ hɔn ho wɔmfa bi mfa bi ba fie anaa dɛ hɔn so wɔn spread ma patients. For me that was the first thing I was happy that he would do but adze no nyina ɔnnkɔ obiara no do no it's still there's a gap somewhere even places a ɔwɔ dɛ yenya PPEs nyina bi runndur hɔ. Even training of health professionals a wobotum wɔahwɛ suspected cases or cases noara mpo no yewiei. Na ɔse ɔbɛma health care ma adze a ɔyɛ me dɔ kor so nye dɛ ɔse we will be able to produce dɛm PPE no locally. Ɔba no dɛm a all the support we need to for the manufacturing companies no wɔma yɛnyɛ na yɛn produce no locally ama every health worker every front line health worker and now as at now no I cannot define who is a front line health worker mahwɛ mu ara mehu dɛ bebisa mpanyinfo a wɔwɔ wɔdzi bio dɛ front line nyɛ ɔyɛ ɔbaadze ma obodur yi dɛ every health worker is a front line worker nti the president promises ɔmo wɔn 50% salary increase no ma ɔbɛyɛ dɛ every health worker will now receive 50% salary increase and that is where I have my difficulty. Entumi ntua obi na enngye obi ana nnyɛ a problems a ɔbɛba no yenntum nnsolve. Ntsi ne da metsee no ara na mese ne da ndɛ ndaansa metsee no ara mese no president nso ɔkasa a ɔyɛ law, president kasa a ɔyɛ adze bi a ɔwɔ dɛ yedzi do. Ntsi mibisae ndɛ mokɔr Korle-Bu no mibisaa CEO no dɛ Korle-Bu hwan na ɔyɛ front line health worker? Ɔse every worker in Korle-Bu is a front line health worker and I agree with him. And that same thing was spread to other hospitals because obi bi firi the front line health worker no ɔnyɛ obi a ɔhwɛ patient no na ɔyɛ no kwan ɔyɛ obiara ɔ attend to a patient in any form ɔyɛ front line health worker nti yɛwɔ dɛm sika no wɔ hɔ a yɛde bɛtua dza ano it is the president wayɛ promise and I believe there's money somewhere nti ɛmi sɛ ɔwɔ helicopter view though I have my doubts because I think dɛ. The definition of frontline health worker no ɔyɛ so limited in a way that annhwɛ a ɔdze nsusuando bi bɛba. That is my view, I'm not I'm not talking about view of NDC or the COVID NDC team, my view because I, we've been here before, we've been with this time frontline health worker yi in the 90s a yɛka dɛ yɛbɛtua frontline health workers some additional duty hour allowances bi a ɔdze nsɛmsɛm pii bɛn. Nti yɛyɛ dɛm pronouncement no a ɔde yɛ measure ne yɛ consultations widely. Mengye me I, I'm happy that health workers will be giving more money. I'm very happy. It, it boosts everybody's morale. But the first no deɛ yɛ pɔkyɛ nti ɔdeɛ president ɔka yi dɛ nti ɔmɛyi ntwentwɛn hɔ kakra na ɔnka dɛ yɛbɛhia equipment ehia a wɔde bɔ protect wɔn ho na patients no will be made available everywhere to every front, uh, every health worker. For me, that's the best motivation. As a health worker, Ansaana later he reward them with the marking. But sisi a na ɔyɛ dɛ hɛn attention nyinaa bɔkɔ by end of this month people will expect their March back pay, April, May na wɔdze aka ho. That for me is for every health worker will demand this. Ane ane me concern. Meaning dɛ sɛ ɔba no dɛ health workers no nyinaa wɔ demand dɛm 50% basic salary allowance no a, Ɔdze financial stress bɛbrɛ yɛn aban yi o. I know that's why you don't make such such sweeping statements without defining who is a front line health worker. Doc awo ayɛ datsernyi ma mimbisa wo annyɛ biara wɔ ayarhwɛ mu n wɔka front line worker a ɔyɛ hwan a? Ɔyɛ obiara a ɔyɛ edwuma wɔ asipitsi. Oyo, na kyerɛ dɛ security man no a ogyina gate n'ano no ɔka ho? Ntsi mpɔkyɛr ehu dɛ cleaner no mpo a o clean ward no, they attend to the patient ne ɔfrɛ no dɛn dɛ ne burdens dɛ bia ɔbɛsesa ne ma ɛfrɛ no dɛn dɛ ɔbɛprɛprɛ ne ho nyinaa, they all get in touch with patients so they are also front line. Ei! Okay, awoma yɛnyim dɛ na nka information ministry no wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛwfo nhyiamu, wonntum annyɛ no ndɛ, menya no ntse dɛ woetu ahyɛ da. Wɔannyɛ a? Nyew, dɛm na matse. Oh, me metse wo se, oh, okay, ntsi na yɛwɔ atwɛn mu, anyway, ebia no wɔreyɛ consult. Ma yɛntwɛn na biribiara a obesi ekyir no afei yeetum abaabaa mu yie. Wo line wɔ ekyi ekyi papaapa. Mpatsɔ mese ma ma menda wo ase for your personal. Yo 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 mo so meda ase pii ma so meda ase me brother. MTN se yɛn nyinaa yɛn mboa na afei yɛn fight covid 19 let's fight it together eh, na deɛ ɛbɛyɛ nyinaa sɛ yɛde momo na ɛbɛyɛ sese wonya send it up to 100 Ghana cedis from your momo wallet to another wallet a te sɛ the president kan no no charges just momo it everywhere you go awake purified Uh, one cedi to 100 Ghana. Ah, nti ɛneɛ sɛ ɛwɔ sɛ mema 100 koraa mɛma 90 sɛ ɛbɛyɛ a yɛnte hwee. Eh, sɛ ɛsɛ ɔma me 100 ne nyinaa sɛ ɔbɛma me 100 a na wama me 100 sɛ yɛnte hwee. 100 ne nyinaa koraa yɛnte hwee. Yɛnte hwee. Okay. But ɛfiri 100 Ghana ɛkɔ no. Kwadwo mɛsrɛ wɔ ho na wameɛ de bɛyɛ 1 minute to sɛ 2 minutes ahwɛ adeɛ. Yɛnkɔe. Ɔmo adi nsuo no di rough no. Ah oh wafɔ ɛdɛ ma ayiwa. Bɛnkatakyi ɔte pan mu. Oh, ɛno mpo kɛkɛ. Wɔte pan mu, e, ne wɔbu nsuo gu ne to. Wohu wɔn a wɔyɛ bath competition no? Wɔn abubu nsuo bucket bɛyɛ 50. Nti wokɔ a na wɔahwie gu ho, wokɔ a na wɔahwie gu ho, wokɔ a na wɔahwie gu ho, wokɔ a na wɔahwie gu ho saa. Wɔn yɛ bɛyɛ tere. Ba wohu sɛ nnora. Ontua nsuo ne kanti. Aye. Captain wohu sɛ nnora Ghana water panin no kaa asɛm bi sɛ wɔn sika no 85 million Ghana cedis na every month wɔn wɔn gye no anhwɛ yie a ɛbɛboro so. Yes, because Wei consumption nneɛma sɛn na ɛbɛma no aboro so consumption no bɛkɔ soro more. Weinom na ɛbɛma no aboro so. Obi a ɔte ntasu ɔbɛ flash. Ɛyɛ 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 asɛm. Ayo aso de ade no ato Facebook. Mpatsɔ bɛtumi akɔ Facebook wo de kɔ na kɔhwɛ. Agorɔ a amanfoɔ de nsuo di sisi just because ɔmampanin se obi tua water bill ama yɛ bosome mmiɛnsa. Awake purified drinking water nso ɛwɔ hɔ. Wobɔ mmɔden a Kasaprɛko Company Limited nna ayɛ. Wonya nsuo wei bi nom a, na yɛde gye nnipa nkwa. Nti wobɔ so Awake Purified Drinking Water na yɛagye so One for Life. Number no yɛ 0262 351 251. Melcom sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ beware of scammers. Mm. Eh, wɔn sɛ Melcom wɔn ngye momo biara online. Melcom yɛnfa mobile money bi ntua hwee wɔ Melcom. Wɔn sɛ wɔn deliver through authorized partners only and who are they? Ti wɔn sɛ Bɔ mmɔden ara na hyɛ no nso sɛ womfa wo ho nkɔka obiara na mmom brɛ me na memfa mbrɛ wɔn sɛ daabi, yɛnyɛ no saa. Ɛbɛha wo. Vodafone nso se wo dial star 700 hash a wonya 10 Ghana wobɛnya 1.5 gig 15 days. Wonya 20 cedis a ɛyɛ 4 gig 1 month. 50 Ghana ɛyɛ 10 gig ɛno nso 1 month. Wo deɛ nso bɛ dial star 700 hash. Vodafone, the future is exciting. Ready? Ɛno ɛda nkyɛn a ɛmfa ɛno koraa deɛ sɛ adeɛ wɔ yɛde ma awa na awa na yɛ sɛ LPM tɛm biara ɔno wɔ very beautiful experience with M Farmer. Deɛ teɛ ne sɛ wɔn sɛ sɛ nam sɛ social distancing wɔ hɔ na sɛdeɛ nneɛma si to kɔ no nyɛ tɛm yɛ no bɛtumi ama ho so ɛna mekɔ pharmacy shop ɛna mekɔ mekɔtɔ aduro daabi paracetamol mmienu pɛ koraa na wɔpa atɔ a wɔn sɛ tena fie na wɔde frɛ number wei wɔn de bɛbrɛ wɔ fie hɔ na wɔatua ka. Ɛyɛ simple. Number no yɛ 0248 41 00 50 0248 41 00 50 and 055 813 4375 055 813 4375 na wafrɛ wɔn ntɛmtɛm so sɛ wopɛ duro wei, duro wei na mepɛ, duro wei na mepɛ. Wowɔ prescription so a na mɛsɛ mbobɔ yɛ ɛyɛ WhatsApp bɛtumi atwa ebi a doctor fo atwerɛ no te sɛ fɔdwoɔ deɛ no agye wo ne ne yɛ adwuma kyɛ anya wohunu wotwa ma wɔn ankasa bɛhunu na afei wɔmatumi de aduro no de abrɛ wo na watua wɔn ka nso ɛwɔ hɔ. Saa nso ɛna Airtel Tigo so de aba sɛ sɛ social distancing no, sɛ wowɔ Airtel Tigo SIM card de a, oh, social distancing bi ani hɔ te sɛ nkakua a ɔwɔ hɔ yi na kyɛ sɛ wɔn bɛfrɛ no aburokyi, wɔn frɛ no ɛnde ɔbɛn ne paa na wɔn bɔ nkɔmɔ, ɔyɛ wɔn biribiara bɛdi agorɔ. Wo deɛ sɛ ɔbɛ dial *111# na wɔatwi so plan. Airtel Tigo, life is simple. Na sɛ nkurɔfoɔ kɔ Facebook akɔhwɛ video so ayiwa wawie mo. Na ɔrɔn deɛ egu hɔ awie. Ɔn ayɛ na nneɛma bi a ɛyɛ free free saa no Wonim obi message a ɔde aba ne sɛ wei nipa no yɛ for social media kɛkɛ. Ah, When oyɛ nneɛma se yɛ ɔsɛ nipa no yɛ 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 sɛ challenge. Dabi mpatwɔ, ɔsɛ ɔyɛ dɛ nipa no yɛ for social media gimmicks kɛkɛ. Mpatwɔ, yɛ anwea na ohwie gu ne ho no. Ɛnwanwa ɛno ne adeɛ a sɛsɛ ɛbɛ nipa tim sɛ. Ah, dabi o, intention na wode yɛ adeɛ no ne sɛ obi ti sɛ sɛ nkurɔfoɔ nhwɛ nsua anaa sɛ obi ti sɛ nana, obi ti sɛ Mimi Love. There's this lady Mimi Love, wonim yɛ Mimi Love ayɛ wɔn hwɛ yɛ a yɛsi nsuo no yɛ fi ne dan akyi ɛna wabɛyɛ pipe sɛ mo a mo ni nsuo wɔ mi area no mo mɛbu bi. Ɛno ne yɛse ɔyɛ adeɛ de aboa course na ɛkɔ so no. Ah, na nyɛ wɔ US baayɛ no. Mimi Love. Na wonim sɛ ɔbɔ onyanya saa ohun Immigration Service fo taataa na didi n'akyi aa kɔsɔ no mu kabo sɛ wɔ ne fie ne yam twe ɛtwe no ɛno ɔfrɛ me ɔse ɛyɛ no afe de wagye Ghana Immigration Service adi papapa nam sɛ Ghana ayɛ adi nsɛmfo no hwɛ ade wobɛhu sɛ sɛ ne adwuma deɛ ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ ɔmo asrafo ɔse ɔte ne fie hɔ saa pampampan. "Are you Mimi Love?" Ɔse, "Yes." Ɔse, "Na mahɛ dɛn?" Ɔse, "Wayɛ dɛn sɛ ofi US na ɛbaeɛ?" Ɔse tena ha na woetwe ne ha na woebusa no question wei. Ɔse, "Moyɛ dɛn na mohu me fie?" Ɔse, "Yɛ dɛn?" You all don't know. Information Ministry a press conference na afei de ɔmo sɛ 10. Ɔmo de akɔ 10. Ɛbɛba 10 yɛ. Ɛbɛba 10 yɛ, ɛbɛnya aba so ne ɛbɛba so 10. Okay. Yɛ ɛnyɛ ade. Honorable George Oduro, Deputy Minister of Food and Agriculture. Honorable, good morning. Honorable, good morning. Good morning, Captain. Yɛwɔ fa na te sɛn? Hey, hey, Captain. Bɛn nyɛ me ho na mɛni yɛ dɔm. Na sɛ ɔkyea wo. Yo, me gyina so. Ah. Honorable, lockdown wei sɛdeɛ ɛkeka kɔ yi, anhwɛ a yɛ a yɛde dena no bi bɛka ho anaasɛ other regions ne bɛkɔ bi aka ho. Ɛkɔ akyiri a yɛdua ne ho nsɛm te sɛn yɛkuafoɔ no? Ah, yo, Captain, menkyia wɔtiefo. Yɛdua ne sɛm deɛ, so far so good. Yɛdua ne sɛm no, fortunately for us no, ɛno a yɛdi wɔ Ghana ha no, dodoɔ naa ɛyɛ deɛ yɛdua no wɔ Ghana ha yi anaasɛ yɛyɛ no wɔ Ghana ha yi a. Deɛ ma yɛde fi ama no ne ba ɛdɔɔso kakra paa ɛyɛ ɛmo. Ɛmo no so no, sɛ sese a yɛahyate port ne borders ne adeɛ no, sɛ ɛmo no amma a, oburoni bɛhyɛ yɛwɔ substitute wɔ hɔ. Woannya mmoa a, wobɛtumi de bayerɛ ahyɛ mu, wobɛtumi de bɔɔdeɛ, mankani, bayerɛ ne ade, aburo, banku ne ade asubstitute ɛmo no. Nti so far deɛ, eh, aduane a ɛwɔ system no deɛ, ɛyɛ enough for, for us. Wohu sɛ ayareɛ yɛ ba a, the time koraa ne yɛyɛ harvest awie dada. Nti no, eh, nnuanesɛm deɛ, yɛnnya problem biara. Oh, okay. Eti yɛ eh, wohwɛ regions ne bebree wɔ hɔ a ɛhɔ na yɛn nnuane no fi ba titiriw northern region ne upper east ayɛ a na yɛ bayerɛ no fi hɔ ba eastern region so eh, fruit ne bɔɔdeɛ ne adeɛ mankani kakra so firi hɔ ba ba ne adeɛ no but wohwɛ eh, regions five na president bobɔɛ na ba pɛ na ɛnka. Kame yɛ yɛ mic ni kakra mpakyɛw. Wontemi nka ɔn. Aha afe deɛ. Afe deɛ yɛ. Mese regions na president uh, na address no ɔmo bɔɔ din no. Yeah. Asɛ BA pɛ na ɛnka ho a wɔn dua aduane ma yɛn a yare no bi apue hɔ. Ɛba ne saa farmers na ɛwɔ hɔ no bɛyɛ den na wɔn bɛtumi ayɛ kua no de aduane no bi aba. O sɛ sɛ wohwɛ directives no ɛbaeɛ no a president kaa sɛ anybody bi a ɔwɔ the food chain no biara no wɔn yɛ exempted. Enti from right from cultivation ara to the transportation ne harvesting no obiara yɛ exempted. Enti minister koraa yɛ press conference last week Tuesday no na beginning no in fact yɛ me ankasa personally me nyaa few calls bi for fertilizer distributors bi ne adeɛ na security services no asɛ wɔn impede wɔn. Bakye na ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ oh obi a ɔyɛ biribi concerning agriculture biara anaa food chain no nyinaa no the complete value chain no wɔn yɛ exempted. Sisi a me ne wo kasa sei sɛ wohwɛ baabi a wɔka sɛ Bono Bono East, Western Ashanti, Volta, Eastern eh, the southern sector of Ghana no this is the planting season now. Sesei yɛahyɛ aseɛ redua nnua nnɔbaeɛ no, afuo dɔ no time ara ni. Enti sɛ woamma wɔn a wɔkuta inputs no, seed ne fertilizer no kwan ma wɔn ankɔ a, ɛno na ɛbɛma a affect yɛn next year. Enti fortunately no, sɛ mpanyinfoɔ tena ase hu sɛ ɛfa agric nsɛm deɛ, wɔn nka ho. Nti no, obiara yɛ exempted. Anybody with agric related activity biara no, wɔn nka ho. Nti akuafoɔ egu so ɛreyɛ wɔn afuo. Ɛna fortunately, southern sector ha no so no, because of our land tenure system no, yɛnyɛ commercial farming. Dodoɔ no ara nyɛ commercial farming, ɛyɛ individual farmers, bi a nipa three, four, five, six, seven, eight. Ɛna directives koraa kyerɛ sɛ the people shouldn't be more than 25. Nti aha farming sector no, wɔn a ɛyɛ saa adwuma no nyinaa no, obi a ɛduru 25. Ɛyɛ obi ne ne yere ne ne mma bɛyɛ four bi, ne nnamfofoɔ 10, adɔɔso ara 15. Nti ɛkwan da hɔ a obiara ɛyɛ n'adwuma. Nti ɛmma problem biara ɛmma. Pacho yɛ yɛ man mu ha yɛ di mmo paa sese yɛ a yɛato ɛyɛ borders ne nyinaa mu a ɛpo so deɛ ka ho nti ship biara ntumi nfa hwee mma yi ɛɛ yɛwɔ enough local rice a ɛyere so a ɛbɛso yɛn. Daabi, sɛdeɛ medii kan kae no, local rice deɛ, deɛ ɛwɔ nyinaa koraa no, ɛnsoɛ nti na yɛyɛ saa importation no. Na fortunately for us, since 2018, yɛn yɛ astarte export about 19 commodities firi Ghana ha kɔ our neighbouring countries. Mekae bayerɛ, aburo, soya bean, beans ne adeɛ ɛkɔ. Enti Ashanti border no sɛ ɛmo no mma deɛ a, yɛn nso yɛ export no a yɛde kɔ no, na yɛde asubstitute ɛmo no a ɛwɔ sɛ nka ɛba no. But mekaa sɛ bayerɛ sei, sesei yɛwɔ enough bayerɛ paa. In fact last year sei, sɛ captain ɛm sɛ wonim afaseɛ. Last year afaseɛ no wohu sɛ ɛnna na wɔtɔn no last koraa. But last year sei, bayerɛ mu no ba san ba bɛto afaseɛ no mpo a na kyerɛ sɛ ɛyɛ enough. Nti ɛmo no amma a, yɛwɔ deɛ yɛde bɛhyɛ ɛmo no anan. In fact, export ɛkɔ no nyinaa seesei yɛato bɔ dam. Nti ne nyinaa ɛnkɔ. Ɛno bɛ replace ɛmo no a instead sɛ ɛbɛba no, yɛn nso yɛwɔ yɛ deɛ. Yɛn yɛ ti yɛ staple food no deɛ, woyɛ ɛmo no a, dodoɔ no ara ɛwɔ ha yi ara. Nti ɛnk ɛncreate problem biara. Yɛbɛnya deɛ yɛde bɛ substitute ɛmo no. Okay, nti assurance no ne sɛ ɛmfa ho ne lockdown de tenten a ɛbɛba yɛwɔ aduane wɔ hɔ. Dabi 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 the only challenge a yɛnyaa yɛ wɔ nnuanesɛm mu ara ne sɛ sɛdeɛ wodi ka kan lockdown no baeɛ no na nnipa binom fi sɛ eh, we are obi bɛseɛ buroni bɛseɛ we are rational beings ɛbaeɛ na wɔn rush ɛma in fact prices of food koraa no ɛkɔ soro gari a yɛde gye 8 cedis na obi de gye 25 but Ɛnora se yɛkɔyɛɛ survey bi, afe na Nyame adom. ɛba fam. Nti me koraa no meyɛɛ statement bi sɛ this is the time a yɛakɔ ahohiahia mu a ɔsɛ yɛnya tema ma yɛn ho yɛn ho, yɛnya tema ma yɛn nuanom nya ɔdɔ, show ɔdɔ. Nti ɛyɛ saa bere yɛwɔ ahohiahia mu na wobɛ take opportunity wɔ ɛɛ advantage wɔ situation yɛwɔ mu yi na wode atoto nneɛma mu. Ɛnyɛ saa a ɛmmoa. Nti yɛn show ɔdɔ ma yɛn nuanom wɔ bere a yɛwɔ ahokyere mu yi. Ɛn ɛnora sei nneɛma yɛ astate ɛreba fam. Honourable, UK ne Guinea, these are the two countries a mɛtumi de ayɛ example for now. Wo se UK ne he? Guinea, Guinea, Guinea. Guinea, aha, aha. Ɛhɔ no, wɔn a wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔtoto aduane buo no by heart, by heart no, the police, the ministry no were around. Wɔn se no, yɛampene. But yɛ ha yɛnya baeɛ na abɛhwɛ afɛ sɛ nkuruma baako, one Ghana. Obi amfi, gari from 7 cedis to 25 Ghana cedis. Yeah. Gyae ma wɔn tɔn no saa. Na captain wonim sɛ Ghana mɛtumi aka sɛ yɛ na asɛ yɛ mmara koraa ne asɛ yɛdi mmara so koraa sɛ aborɔfo no because yɛnni mmara biara wɔ ha a obi yɛ saa a wobɛtumi de ayɛ saa. Meka sɛ first that is a president de baa yi na parliament na afei na yɛyɛ eh, imposition of restriction law no na yɛnwieɛ. Yɛkyee ɔsɔfoɔ bi wɔ Kumasi, obi koraa se ɛnyɛ mmara sɛ yɛbɛkye no. So ho? Mmara nni ha a sɛ obi retɔn adeɛ aboro so saa a, wobɛtumi akɔkye no by force. Enti wei bɛma yɛ experience wɔ sɛ saa nneɛma nyinaa yɛhwɛ na yɛde toto yie. Because wontumi mfa gari a ɛyɛ 8 cedis ɛmfa nkɔgye 25 cedis simply because wo nua bi ho akyere no. Eh, I mean, wo deɛ sɛ ɔkɔ Pentecost yi, wonnim biribiara. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nhyira. Na ɛkyerɛ sɛ ɔmo an but sisi adeɛ ɛyɛ ɛnora yɛ ma yɛ monitoring team na ɔmo kɔ dɔme market nom ne ɛɛ Madina ɛkɔ hwɛ yɛ a sisi deɛ ɛm sɛ a stabilize nti no deɛ ɔaka mi fi sɛ ɔsɛ yɛyɛ ho bibi na sɛ woyɛ bibi saa ɔsɛ ɛɛ mmara no di because ɔmanfo take advantage on people which is not is not good na saa bere ɛkɔ ahokyehia mu na wobɛ wobɛfa buronya ho awe akokɔ ɛnyɛ fɛ. Maame da wase ɔnɔbo oduro. Yoo meda ase na captain hwehwɛ bibi o yoo. Me mɛ hwɛ wo kakra wɔ ho. Me na wosɛ mɛ hwehwɛ wo sɛ wo wo busy no time a wobɛfi hɔ no na wo saa kɔ baabi foforɔ ɛhɔ deɛ menka. Baabi foforɔ te sɛ base hɔ anaa? Aha sɛ ɛyɛ abia na wo abia anwummerɛ no mehia wo sɛ obi akɔ kɔ practice. Ah, meka sɛ ebia base hɔ na aka. Base hɔ no kɔ hɔ akyɛ o. Okay. Yɛbɛhyia akɔwe nam, wo deɛ bɛma me so. Yɛbɛkɔ akɔwe nam. Yɛwɔ base bi a yɛwe nam wɔ kurom ha. Yɛtoto fish baako ma wa, wobɛbɔ nsɛm ama nyame. Ese na sɛ m'ano soro no pagyapagya a, mo se m'ano soro pagyapagya. Asɛm a Honourable ka yi. Madamfo journalist bi wɔ Guinea, uh, wasend me message, ɔse Government of Guinea sɛ sɛ ɔmo arekɔdo 128 COVID-19 cases. 128. 128. Na ɛnɛ ne nansa na ɔmo wɔ 52. Sɛ sɛ ɔmo kɔ 128. Ɛnam saa nti no, aban no sɛ nsuo ne kanea ɛka bosome mmiɛnsa aban no sɛ wafa. Rent, aban na uh, prices nyinaa, eh, biribi a ɛyɛ rent biara nipa da han dam no deɛ. Ɔmo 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 wɔ under total lockdown ana? I ɛno deɛ ɔntwerɛ nka ho. Ɔde ɔde ahyɛ hɔ sɛ fi saa mmerɛ kɔsi December rent asɛm nyinaa no ɔmo ngya ma aban no. Kɔma ehu ɔmo situation na nkɛyɛ. Nea ɔmo wɔ mu no. Ɔmo ngya rent ne ma. Na na captain kakyɛ yɛn ka nkyɛn honourable sɛ persuasion efeeli a yɛ apply force. Sɛnea ɔka sɛ na wokɔ Pentecost na w'adwen na wuni ebi conscience na adwen no ɛda yɛ ti mu no obiara ne sɛnea osi dwen fa wo. Eti si yɛgyae wɔ biara sɛ yɛnni mmara wɔ ɔma yi mu. Eti wo deɛ adeɛ no a wakɔtɔn yɛ a wokɔɔ baabi te sɛ Takyiman anaasɛ wokɔɔ baabi te sɛ Tuobodɔm Gyengyene anaasɛ wokɔɔ Kumase sɛ Nwene so na akɔɔ yi o sɛ akɔ Amansi o wokɔtɔɔ nyaadoa no aboɔfoɔ mu na wobaa yɛ a so wobɛyi mmienu mmienu five cedis no yɛnyaa wo na yɛ neɛ wopɛ. Daabi. Sɛ mmara no bi ni hɔ a, ɛneɛ ɛnhwɛ na bi mmra. Control price, ebi mmra. Ebi mmra, efisɛ paa sɛ mmara biara nni hɔnom nti no, ɛ, obiara nyɛ neɛ ɔpɛ. Nea wɔyɛeɛ no, na kyerɛ sɛ ɛne nyan. Sɛ wokɔɔ dwom saa da no na akɔhuiɛ a, me mekɔɔ dwom, maame bi ka kyerɛɛ me, Malata dwom ha sei ara o, wɔyii bɔɔdeɛ mmienu, bɔɔdeɛ two, ka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ five cedis. Bɔɔdeɛ two. Bɔɔdeɛ mmaako mmaako mmienu. Wahu? Enti sɛ wogyae nnipa no bi a, anhwɛ yie a nea wɔbɛyɛ wɔn ho no, yɛn nyinaa yɛnsu yɛn ani. Wo yere kɔ dwom, sika a wode maa no saa saa da no, na ɛmmoro nea ɛdaa de ma no, ɛɛ, Nana. Wahu? Ɛduru, ɛduru baabi a nnipa no, yɛ, yɛka sɛ yɛgyae no na fa ɛ, ɛ, mo adwene nyɛ, mo adwene nyɛ a, obiara adwene nyɛ. Bɔne, bɔne nko ara na ɛwɔ yɛ tiri mu ma. Bɔne no dɔɔso. Biribi asa? Na meka sɛ fa paper no ma me na nka menhwɛ mu na asɛ reasons na mehu yɛ no ɛnyɛ adeɛ bi nti gye wadeɛ. Sami deɛ mfi deɛ no. Afei na waka yi awie. Reasons no biribiara o. Reasons no deɛ wakeka wakeka nka bi agu hɔ. Nhyɛ da nyɛ yi bi asa. Makɔ refrigeration na Bank of Africa, African Bank with Global Reach, Awake Mineral Water na Airtel Tigo. Wɔn na ɛsɔ ase na yɛde yɛn nkɔmɔ yɛ yɛbɔ sɛ sɛ yɛbɔ nkɔmɔ yɛdi nkɔmɔ no yɛapɔn no yɛakɔ. Oh yes. Yes. Yɛdi nkɔmɔ na yɛapɔn akɔ. Presenters bi three bi so radio station bi wɔn asi wɔn station no. Presenters no asi wɔn station no. Mm. Reasons aba. 7 months ni yɛntwa wɔn ka. It's high time sɛ saa deɛ no ɛkɔ so. Ɛna me sɛ yɛn ɛndeɛ yɛn ɛyɛ yɛn yɛ ti yie o. Ɛne ɛsɛ ɛyi. Ebi ɛsɛ 10 months ebi 10 months yɛn yɛ ti yie o. Ɛyi a. Ɛyi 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 ama wɔn drive time presenter koraa na na. Na ɛkwan edu wɔ he. Na ɛkwan edu Agyemang Rawlings wɔ be bold. Ɛnɛ ɛno a ɔbɔ ne drive time no wɔ no ne ne Facebook live wɔ ne fie. Saa. Director no a. Dabi the drive time presenter na ɔwɔ hɔ no ɔyɛ driving wɔ no ne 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 Facebook. Ɔsɛ ɔntumi ɔntumi ɔnyɛ sika nfa nfa kaa mba nti sɛ station nipa ɔmo nfa ne Facebook deɛ ɔyɛ no nto ɛ. Asɛm no nana nana ɛka na nɔpɛ yi sɛ wo woba media adwuma no mu a ayɛ yɛka amanfoɔ asɛm ɛsoso obi bɛka yɛ asɛm bi ama yɛ no yɛdeɛ yɛdeɛ yɛ mmɔbɔ o. Anɔpɛ yi ayewa de video bi to hɔ all believers all night ɛkɔyɛ wɔ eastern region afei na videos na ba bɛɛ January ending hɔ no ɛna yɛde ɛto afei na all believers all night na ɛkɔyɛ no yɛne nsɔfo wusu ansam na yɛde ɛkɔyɛ na afei na videos na aba ɛna yɛde bi to Facebook anɔpɛ yi obi amusa o wɔn ka sɛ yɛkɔyɛ asɔre nnora. O ni ntwa mo deɛ na mo agye. Oh, wɔn sɛ obi a president sɛ mi yɛn nyɛ asɔre na yɛkɔyɛ asɔre na sɛ can you imagine. Ntwa mo deɛ ebi ebi akɔ so bi. But but on a more serious note, mo a mo de nsuo ni di agorɔ no, ɛnyɛ o, ɛyɛ criminal o, kɔsɛ nsuo no ɛnyɛ o deɛ ɛyɛ aban dea, sɛ onim a meka kyerɛ plane. Ɛwom sɛ wotua ka but ɛnyɛ wo dea. Ɛte sɛ Ghana passport wakɔtɔ wokuta sika kɔtɔ passport form no yɛama passport ɛnyɛ wo dea ɛyɛ aban dea. Adɛn na yɛsuban nte saa? Nti wo sɛ nsuo no. Oh. Na captain ɔmo eh, radio station a ase nipa mmiɛnsa akɔsi wɔn no wonim sɛ duru baabi na sɛ adwuma no ɛregye agu na wohu sɛ adwuma no ɛregye agu a ɛnea wo deɛ ma nipa no ntena fie. Dabi tɔn. Baasa ni wopɛ nipa no services ɔmmɛyɛ adwuma no na wontua ne ka deɛ it's never done anywhere. Yɛnyɛ no baabiara. Ɔmo ahyɛ da so ɔmo ntua ɔmo ka. Adwuma no wo nipa no yɛ no a wo se sika mma sika mma no ɛnea na nkoa tum. Baasa wobɛma nipa no abɛyɛ adwuma no. Akyea akyea ne mu yɛ sɛ ɛsɛ kasa bɛbu. Ɔkɔ so yɛ ana advert aba because bi a woyɛ na yɛ yie. Oh presenters ɛwɔ hɔ yɛ bɛyɛ 15 advert ɛwɔ hɔ yɛ 3 deɛ ne bo ɔden pa yɛ 2500 Ghana wɔn bɛ de no mbɛtua ka. Ɛyɛ serious ɛmi kura mi hwɛ sɛ saa covid yi sɛ ɔkyɛ wɔ wiase na epia kɔ n'anim kakra a wahwɛ akɛsefoɔ no koraa asɛm bɛsi ebinom koraa tete binom akatua so. Saa saa yareɛ wei no yɛ sɛ sɛ anim anim yi adeɛ yɛnya nhwɛɛ de economic impact ɛde bɛba wo. Yɛhwɛ. Sɛ yɛyɛ assessment no a yɛ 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 yɛntwa nkɔ akyire nea ɛde bɛba ɔman a yɛtumi even akɛseɛ akɛseɛ no koraa ɛwɔ mu no me megye di sɛ saa eh, crisis ɛbaayɛ ɛ Obama abere so no crisis kɛseɛ bi no ɛsiiɛ no wei sei no ɛbɛtwa no efisɛ sei ɛnyɛ sɛ ɔman bi ho dwo wɔn ɛna baabi ɔmo ho kyerɛ ɔmo the whole world. Dabi ɔman ti Ewiase America ɔmo nyɛ baabiara. paracetamol. Para Ewiase para baabiara. para. Enti no, aduru baabi sɛ obiara resonsɔn ne ho, Hwɛ. wo manage wo ho nkakra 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 wɔ sɛnea wobɛyɛ mu. Nti sɛ ɛbɛba sɛ yɛbɛ lay workers bi off deɛ, ɛyɛ possible. America fɔ no wɔn Ebesi. tali no wɔn nfa nni agorɔ ɛnna wɔn kɔ India kɔ pɛ duro. America foɔ kɔ India kɔpɛ aduro. Hwɛ. Ginseng. Ɛna ɛyi India papa si don't angry me. Ɔno train kura de ayɛ hospital. Wa stop ne train de ayɛ hospital. US fo so sɛ ɔ ship. Ɔmo nso de ship ayɛ. Sɛ Japan ne Israel ne Russia na ti yie. Japan ne. Israel ne Russia wɔn na ti yie. Wɔn na yare no bi kɔ hɔ paa so wɔn ti yie. Obi a ɛfa ayɔnko baabi a wohwɛ a wobɛdwo. Wɔn na ti yie. Africa yɛkɔfa hwan ayɔnko? Ghana koraa ahefoɔ ne yɛfa wɔn ayɔnko ebi. Na yɛkɔfa hwan ayɔnko? Mema mese Ghana yɛn start ngoro mbɛn Russia o. Yɛmfa ayi COVID 19. Papa na ɔka no COVID 19 no. Ɛyi. Buhari. Ɔnka COVID o. Ɔsɛ Kovic 19. Ɔsɛ Kovic. Kovic 19. Ade a wɔde yɛɛ no no wɔn gyam no papa. Ne chief of staff no wɔn ntɔn still o. Ne ekɔ so wɔ wiase na ɔno ɔnti yi o. The people of Nigeria. Kovic. This is a very serious pandemic. Kovic 19. The, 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 the world pandemic. Hi, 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 hi. Mumiefe hom ɛmɔ ɔmo ɔmo dɛ sɛ ɔmo wɔ hɔ yere. Dada Kovic 19. Kovic 19. Ɔmo ɔmo na ɔmo bɛn yɛ ebetumi de ɛho abɔ ɔmo. Ɔpɛni Emmanuel Nkrumah ɛyɛ head of cosmetics and household chemicals ɛwɔ Food and Drugs Authority. Mr. Nkrumah, good morning. Good morning, me nua. Na ɛte sɛn? Nyame adom no mpaebɔ. Mo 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 madam ho yɛ? Ne ho yɛ paa. Abusua sanitizers no wadaworo ma aba dwa so dodo. Na mekuta baako bi kura hɔ a mempɛ sɛ mmɛbɔ din. Si m'anim ha sese yɛ. Menhu Food and Drugs Authority hwee wɔ ho. Wofa wei a ɛna kills 99.9 germs, it kills deɛ bɛn deɛ bɛn deɛ bɛn deɛ bɛn ara to an extent sɛ yɛakɔkye NCCE district director mua sɛ ɔno koraa ɔde setaakye ɛde ayɛ bi. Menim deɛ Food and Drugs Authority mo yɛ afa nneɛma sei ho. Yo, Vidia, mɛda ase ɛne akonya yi a wode ama yɛ sɛ yɛbɛkasa kakra. Ɛɛm, nipa sɛ nipa ko a wose yɛakye no sɛ wɔde starch reyɛ biribi a ɛte saa no, ɛɛ sɛbi ɛyɛ saa no a ɛha adwene, ɛha adwene paa because ade wei no nyɛ ade a memfa no sɛ ɛɛ ɛyɛ let me put it sɛ national crisis, wote aseɛ, a ɛyɛ ɛyɛ health issue. Enti sanitizer sɛ ɛbɛbɔ wo nsa ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nyarewa yi a seesei a ɛreha wiase afanan nyinaa no, yɛbɛtumi abɔ yɛn ho ban afiri ho. Na sɛ obi de rebɔ ne ho ban ayɛ ne nsa ho abɔ ne ho ban na sɛ ɛkɔyɛ starch a, ɔno deɛ n'adwene mu no, ɔnim sɛ ɔresu sanitizer, nanso na ɛnte saa. Na ɛkyerɛ sɛ sɛbi wayɛ ne ho ɔmammɔfoɔ kakra. Ɛyɛ a adeɛ ɛha adwene. Na product no wayɛ koraa no a sɛ ɛyɛ papa no koraa no, ɛwɔ sɛ Food and Drugs Authority de ne nsa hyɛ aseɛ anaasɛ yɛyɛ analysis hwehwɛ mu sɛ product no content biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ, label no nso no deɛ wose product no nyɛ no saa pɛpɛɛpɛ na ɛbɛyɛ na yɛde yɛn nsa ahyɛ aseɛ. Na yɛmfa yɛn nsa nhyɛ aseɛ na sɛ wode ba gya so a ɛno koraa ɛto mmara. Na wobɛhwɛ a, ɛfiri mmerɛ kakra a aba ni, mɛfa no sɛ before covid 19 issue yi, na yɛawerɛ, yɛwɔ sanitizers bɛyɛ 22 a na yɛaregister. Na saa covid 19 issue yi baeɛ yi, ama yɛakeka yɛn ho. Nti sɛ wohwɛ household chemical type no a, product bi a yɛyɛ wɔ hɔ biara no, seesei yɛatwe asan. Wei akɔyɛ a national health issue. Nti most of yɛ line a yɛde yɛ analysis hwehwɛ saa nneɛma no nyinaa no nyinaa no akɔyɛ sanitizers, antiseptics ɛna disinfectants sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dodoɔ no ara ɛbɛba dwa so ama Ghanani biara nsa atumi aka bi na ɔde abɔ ne ho ban. Sɛ me ne wo kasa yi, yɛayɛ bɛyɛ over 250 from time a covid 19 issue yi baeɛ, ɛbɛyɛ nnawɔtwe 3 ne akyire kakra. Yɛayɛ over 250 a seesei no aba dwa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a. ɛɛ obiara nsa bɛka bi sɛ ebi yɛ ethyl alcohol, yɛse ne minimum koraa bɛyɛ 60% ɛna isopropyl ɛno nso ne minimum yɛ 70% a ɛkyerɛ sɛ saa percentages yi a ɛwɔ ho no nso no yɛ adeɛ a yɛayɛ analysis anaa nhwehwɛmu ahu sɛ ɛbɛtumi abɔ yɛn ho ban wɔ saa nyarewa yi ho sɛ yɛde yɛhohoro yɛn nsa yie, ɛno na ɛdi kan, na afei no nso yɛde sanitizer no nso no ayɛ yɛn nsa abɔ yɛn ho. Enti mennim sɛ ebia sɛdeɛ ɛyɛ a moyɛ no daa no, ɛyɛ a mote si mmɔnten so hwehwɛ bi ne adeɛ no, menim sɛ mobɛyɛ no saa na afei deɛ ɛnyɛ papa wɔ no moama yɛahunu a. Nokorɛ, nokorɛ, pakyɛ so Na deɛ yɛbɛ approve biara, seesei yɛama yɛ mmerɛ tiaa sɛ deɛ ɛbɛba biara no yɛnyɛ nhwehwɛmu ntɛntɛntɛntɛm na ɛntumi mmra dwa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ nsa bɛka bi. Nti deɛ yɛbɛyɛ biara no na yɛde ato dwa, deɛ yɛbɛyɛ biara na yɛde ato dwa. Ɛna afei yɛwɔ market surveillance foɔ a wɔn nso nam dwa so a samples a momfa no sɛ yɛn register yɛ no anaa ɛnni yɛn list no mu no, yɛyiyi bi a yɛne wɔn redi nkitaho. Obi wɔ hɔ a ɔno pɛ sɛ market no aba nti ɔ take advantage na kyerɛ sɛ ɔno nso anya biribi kakra. Sɛbi wei no business wɔ hɔ deɛ but yɛnfa the health of Ghanaians mmra first na yɛnhu sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ biribi saa koraa no a seesei FDA application no yɛgye hundred cedis afe. Hundred cedis no nso sɛ aba a Yɛakyɛ a, yɛakyɛ koraa, yɛama yɛ sɛ 24 hours deɛ na ɛwɔ sɛ aba out na yɛayɛ ho adwuma awie. A yɛgyina yɛn nan so weekends nyinaa officers yɛ adwuma. Yɛgyina yɛn nan so saa ara hwehwɛ mu saa. Enti no ɛnyɛ adeɛ a yɛfa no sɛ yɛ yɛretoto no ase koraa. Enti market surveillance foɔ nso deɛ wɔbɛyi a yɛbɛyɛ nhwehwɛmu a yɛbɛhu sɛ ɛɛ content no yɛ pɛpɛɛpɛ no, ntɛmso ara na yɛabɔ yɛaka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ, sɛ ɛyɛ deɛ a ɛkwan a ɛwɔ hɔ ni. 24 hours deɛ me nua, anaa 48 hours koraa no, ɛnyɛ adeɛ kyɛ. Wobɔ w'ani ase ara na yɛawie. Ɔha. Hundred cedi, hundred Ghana cedis pɛ. Mɛka sɛ pɛ because hundred cedis deɛ, senior, ɛnyɛ adeɛ a ne boɔ ɛyɛ den biara saa wɔ soro. Enti no menhu deɛ nti a obi bɛyɛ sɛ kwan a yɛatwa ato hɔ no, wobɛtwa akyea no nanso wonyɛ deɛ mmara no pɛ sɛ woyɛ. Na kyerɛ sɛ deɛ Ghanafoɔ a yɛpɛ sɛ yɛbɔ wɔn ho ban no, Wopɛ sɛ wotwe yɛn kɔ akyiri. Ɛyɛ saa no a, Nyame koraa mpɛ saa. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ fɛ. Wɔn a wɔyɛ saa no, yɛbɛsrɛ pii. Wɔnyɛ yɛn adom, wɔnyɛ yɛn mmoa na yɛn nyinaa yɛnto yɛn nsa mbɔ mu nyɛ mbɔ Ghana na mbɔ nyinaa ho ban. Yo, wada ama no pɛn meda ase agya Nkrumah. Biribi ani so yɛ bɛkasa. Meda ase paa. Mr. Emmanuel Nkrumah ɛyɛ head of cosmetics and household chemicals ɛwɔ Food and Drugs Authority. Ɛna ate sɛ mene no ɛbɔ nkɔmmɔ no. Aka sima 13 na afei nondu abɔ. Ɛnɛ nso yɛbɛsɛ hyia wɔ Adom TV, The Big Agenda, exactly 5:30. Eti hyia me wɔ Adom TV, yɛnhyia wɔ Big Agenda so. You a very huge issue to talk about. Ɛnora na yɛhyɛ aseɛ ɛwɔ The Big Agenda. Na ɛnora yɛka ɛyɛ gas a LPG gas a ne boɔ no yɛde 13.5 pesos de ato so ɛyɛ hugyaa. Ɛnɛ there's another thing to talk about. Nti bɔ mmɔden a da biara da no anwummerɛ biara Monday to Friday yɛyɛ no every day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Na The Big Agenda 5:30 sharp. Na wabɛn wo TV no. O abɛtum sɛ bi gyina hɔ dendenden na yɛni abere. Well, asɛm bɛn na apɛ sɛ ɔka nnɛ? Yɛmmɔ nkɔmmɔ. Sese me se wo a na ɔyɛ me panel a kɔsi sɛ aberanteɛ COVID no, baabi ofi baeɛ no, Nigeria president no, ɔfrɛ no COVID, COVID 19, COVID 19. COVID 19. Abrɛ sei, wa papa panin mu, wompɛ baabi nda nhome. Eh? Ha wo ho saa. Abrɛ. Sɛ ɔnte aseɛ da sɛ wabrɛ. Ɔnte aseɛ o. Black man, ɔnte aseɛ da sɛ wabrɛ. Paa sɛ ɔbɛte aseɛ a ɔboa. Ɔnyɛ. 0302216561 216. 562 0302 216 561 216 56 and the 2. Na afei yɛmpem nkɔ yɛnim. Hello. Hello. Captain. Yes, sir. Good morning. My chair. Yeah, yeah. Na apome. Obo ade ada roma me ho ye. E de nyame ase. E de mase. E ne eduma pa mo ba ma yi nyina nso ye de e ko. E de mase pa. Na me de afutuo kakra a yɛbɛka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ wɔn hwɛ na policefoɔ no sika no wɔn nyɛ wɔn nyɛ no yie because this time masa captain nipa egu kurom paa no na mo kora de lockdown me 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 nti wɔ ni nti time a na yɛsi kuw wɔ hɔ no Lawrence kuw no nti na nipa enya enya time efifi a wei yale aba wo yɛn nyinaa yɛn nsefie na yɛn sɔfo yale na sɛ nipa bi paa deɛ sɛ Me ara mankɔ sukuu kɛse. Sɛ ka metumi kɔɔ sukuu paa a, ka metumi ayɛ research wɔ nipa tuntum paa nti deɛ paa na ɛha yɛadwene. Ei! Captain meda ase. Me nso meda ase. Yɛmfa nipa foforɔ. Abusua makye. Oh, ɔno nso ntumi ngyina so. Ntumi ngyina so. Hello. Hello, good morning, Captain. Maakye ɛ. Mepakyɛw, Akua Boatema Lampard ni. Akua meda ase. I think sɛ wohwɛ lockdown no a Nana Akufo Addo ɛde ba abɔnten sɛ gya sɛ wohia biribi a then you just go out and buy no but looking at some of our market no anɔpa yi sɛ wohwɛ CNB a ayɛ te sɛ like Biribiara nkɔ so o, market ɛkɔ so normal, yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ, yareɛ no aba no a sɛbi yɛnfa no serious a, yɛka no sɛ yɛde di agorɔ, Italy ne US foɔ koraa wɔn wɔ sɛbi nneɛma a nka wɔn bɛtumi de abɔ ho man koraa no, agye wɔn nsam na aha no deɛ yɛafa no sɛ agorɔ bi ɛna ama yɛmpue ne ade no, wopue na wohu the way amanfoɔ ɛrekɔ ba a, I think sɛ ɛnyɛ nti yɛn nyinaa yɛndi directive no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛaka dɛm yɛbɛtumi apue na yɛakɔ akɔyɛ yɛn adwuma ne sika ba yɛn nsam. Sɛ yɛasesa yɛn suban deɛ a, I think sɛ lockdown no koraa ɛne ɔmanpanin de bi bɛka ho sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛaka dɛm. Meda ase Captain. Me nso meda ase. Hello. Abusua maakye ɛ. Hello. Maakye. Hello. Mema wakye. Good morning. Ɛte sɛn? Otie ne ho. Ɛm sɛ ɔno fɛn fi Ghana. Hello. Hello. Maakye ɛ. Yɛwura. Pakyɛ ɔma me ntie o. Pakyɛ yɛfrɛ me Hana. Meda ase Hana. Hello. Pakyɛ ɔma me ntie o. Kasa. Mepakyɛ yɛfrɛ me Hana. Mefrɛ firi Aburanso Aduro. Yo. Captain no, wohwɛ nkurɔfoɔ a, wohu deɛ ɛha nkurɔfoɔ adwene o. Me Ghana mpaninfoɔ me me nte ɔmo ase baako baako sei yɛsi akwadaa sika fa ma no wo problem ne sɛn wo wo te office yɛde sika abrɛ wo fa ma akwadaa ɔngyina wiem ɔnyɛ adwuma wo problem ne sɛn ɛna mpaninfoɔ no atena nkwadaa no a ɛyɛ adwuma ne sika so saa yareɛ yɛ ba a ɛbɛku yɛn nyinaa because hospital sika na minister bi adi ni dada. Obia, yɛ, yɛ, yɛadi yɛ sika nyinaa dada, nti sɛ yɛansonsɔn yɛn ho na sɛ yareɛ no gye ntra ha a, ɛbɛku yɛn nyinaa. Ɛyɛɛ yɛn, obiara, sisi a wontumi ne wo yere ne wo mma nkɔ abrokyi, ɔmo nkɔe. Ɔmo nkɔ. Wodua kɔkɔnsa aburow a, ɛfifiri wɔ wo nan ho, ebi na ato yɛn no. Meda ase. Me nso meda ase. Hello. Hello, Captain. Abusua makye ɛ. Mede wo so o, bɛrima. Mo. N'apom te sɛn? Ɔbɔ adeɛ adaro ma me ho ye. Ya, wei yɛ obibini baako pɛ a maka wɔ aburi. Meda ase. Anɔpa yi, aburifoɔ nyinaa kye a, wate? Yɛgye wo so dodo. Thank you. Na Captain, hwɛ ɛɛ yɛfrɛ sɛ abibifoɔ no, ayɛ na ɛyɛ tirimuda anaa sɛ dɛn? Ɛyɛ yareɛ. Hwɛ mehu biribi wɔ social media sɛ yɛampa deɛ a. Wonim sɛ ɛɛ country bi wɔn gyae ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ ɛɛ gyata. Sɛ gyata o sɛ ɔsebo o wɔn gya wɔn mu na nnipa no piepie ɛna wɔn gya wɔn mu ɛ sa saa wɛ no ɛyɛ true wɔn. Ɛɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ Russia but wɔn wɔ special military bi a yɛfrɛ wɔn the lions. Oh okay. Wɔn na yɛgyaa wɔn ɛnyɛ lion te sɛ gyata ankasa na yɛgyaa no si abɔnten. Ah but but sɛ na ɛsan bɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɔman no ho ban mɛboa. Ɛɛ sɛ sogyafo no mba abɔnten no. Ae. Ae oh wɔn deɛ sɛ ɔmba abɔ ɔhɔ nso deɛ ɔyɛ rough ɔmbɛgu a o. So ahunu. Nti ɛsɛ yɛafa biribiara easy. Wei nso sɛ yare o, ɛnyɛ sɛ bi a ɛɛ yɛfrɛ no sɛ yɛka yɛn agu dan mu kɛkɛ. Wei yareɛ na aba ɛna yɛse yɛmmɔ yɛn ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntrɛtrɛ na yɛatumi anya fawohodie akɔ yɛn nnwuma so. Na wei nso so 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 ɛyɛ ɛyi a ɛsɛ gye sɛ yɛde aba agu a wansa na wahu nyansa. Anyway, apɔnkye is a goat. Apɔnkye, apɔnkye is definitely a goat. Hello? Ɛgya. Nyame nhyira wo ne adwuma pa a woyɛ. Amen. Yɛfrɛ me Pastor Edem. Bra Kojo, nneɛma bi wɔ ha mente aseɛ o. Hwɛ, Ghanafoɔ yɛaso ɛyɛ den. Papa. Yɛaso ɔde too much. Papa. Hyɛ dɛm kɛkɛ. Wokɔ dwam a hwɛ sɛ na amanfoɔ nenam dwam fomfam fomfam. Hmm, nea Nyame bɛyɛ biara yɛ. Bra Kojo, adeɛ baako nso a, hwɛ, sɛ nka yɛayɛ wei, ɛte si Abibiman mu ha anaa Ghana ha nka ɔm, mpanimfoɔ no nyinaa bɛdwane agya yɛn o. Nyame nim saa nti ɛna ɛfiri soro hɔ ɛna obiara ka ha, nkwadaa sika, moodi. Oho! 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 Menhu nea menka koraa bio, wo ne Nyame nyɛ adwuma. So ne Nyame ntena baabi a wowɔ no. Hello? Hello, Captain. Good morning. Yes, good morning. Wɔfrɛ me Sister Joanna. Sister Joanna, meda ase. Hmm, Captain, ɔyɛ me ɔyɛ me kae me hu dɛ ahɛn a yehu Lawrence time no, ahɛn deɛ enyim osi ma sogyafo wɔtse. Na ɔyɛ ahɔn a wɔnam paado no, muhu dɛ wonyim dɛm time no na wɔnnwoo hɔn. Ntsi na wonnyi wonnyi Mose ma sogyafo hɔn abrabɔ. Sɛ wogyaa hɔn dɛ wɔmbra kurom a, wonnyi Mose ma hɔn abrabɔ tse. Na nka ɔka mankotsee dze a, nka wɔtwe wo a, wɔlay w'ekyir 12 san na kɔ fie. Wɔlay wo 12 12 dɛm a, wohu nyimpa nyimpa bɛyɛ six na wɔrelay hɔn a, woara mpo aronnkɔ. Na ɔyɛ ɔyɛ me yaw dɛ ɔyɛ dɛ muhu muhu Ghanafo dɛ ɔson president biara na nyimpa osuro no. Dɛm na muhu adze. Sɛ Lawrence resan aba Ghana ha bio koraa dɛ a, nka Ghana Ghana bɛsesa. Annyɛ dɛ enya bi a ɔtse dɛ Rawlings na ɔba Ghana ha, young man bi a obotum asoɛr na ɔahwe Ghanafo dɛm a, Ghanafo wɔbɛsesa. Sesei hɔn tsir ayɛ hɔn dɛw dodododododo. Mo moayɛ dɛ na m'akoma mpo yɛ me yaw. Yɛnka fie kɛkɛ, yɛndzidzi na yɛnom na yɛnda, yɛaberɛ, yɛngye hɛn ahom kɛkɛ. Iyi so ɔayɛ asɛm. Captain, mo bo efuw ntsi meda ase. Me nso meda ase. Abusua ha na mmerɛ bɛtumi ama me kwan a mede yɛn dwumadie no nyinaa bɛsi. Ɔbɔadeɛ dom yɛn, ɛkyena nso yɛbɛsan hyia. Nyame nhyira wo. Hyɛ no.